se unwe bone na utrim ya fan ya to aduro kura na enka na me se ne sa voice me no e de me ma no nti ade ache no na me frɛ nua ba ka ten se asem se na ni nua na kana aye me ye nti okwa me ka tem se me ya duane a ma me nya ni bi na all man tem na me si yo mate nti ebi o ba be du fie 11 10:30 sa 1 week na me se nti akwanche no nya wie o si da bi na me se na me frɛ papa no na oni sa me papa no na atuma me se me pese mi hu se e ampa me frɛ papa no nya den emsa so oni se o kasa anya de me na me frɛ papa na me se papa we dem pa cho oni mi wura akɔye no o se o ma na akwanche na so onya wadu no so o da bi ha 87.9 na just Akoma FM no won fanto baby ya bomodia so sabre woni e betena because se no me ensa ebebo ane baby bia wo bia ne ye pese ye hunu se ya dwene ho ne ye do na yesu nso edo papa no edo papa eno nti ne awo ye bia no hunu se eja bi ewo baby a o hwe wana montuo wo bibia ya wo ye bia nti ubetutu wana mon eye pa na dachi bi no nso eja no eba watumi afro se meba ya obeye de se ne de tene bra na yenko na kyese wo haw amane akukuruhwe ase areho ya wobedi ye nyina sa bra ne de na wahunu se etowatwa ne sa na emom se wantutu na ye di a ene ewu awunim oba wa ya asode punishment a eja edema no sa punishment no na be fesie ede afri wo papa ho enu nti yanya ne yetene na eja ba wotumi ama ye baby pa atena baby a wo bia no kame ho ebra ye de AkomaMuNsem dwumadie ebra wo Akoma 87.9 FM ebodonko a onua TV ede betum live ama ye Facebook no na ya oti afidie na chipe ya wode ye ko Facebook ya Akoma 87.9 FM bomode ya ne follow ye like page no ja wo comment e wo na share YouTube ya Akoma 879 subscribe na emi a notification bell so breso you get notified share na afofro so enya bi na wonom enhwe na akua koko e wo ha evangelist Samuel Mensa e wo ha sanso na sikapa e wo ha Pastor Julius Naba o fi ha say Ishmael Howard enebo mi chidom eni adonte se producer na edinu mejeso no ene Marcos program no eye AkomaMuNsem every dadwada edi kokosi ni fiada so bomode a se o mix sa program we enche ye bema wo ehunu nia abeka ho na watumi ahye ne nso ede amayen na mamenko enra ye ne enua baabi di nkomo ewo fidua yi mu na esign course na efree baby a wone bema no etie ene baby a wo mo ye adwuma wona na wonimu no sade na course ne esi baninti na fei ahye yenua ba Janet areho na ote ne suenti me yese ye ma ne baby ntina na onhome so esan se okra akra ketwa akra de che ekra no a wode no efree enkran krodua ne mu eba ye na enra yenka kyeremo se ni nuanom no Moses code na beye wo mo wo Saudi na hefa ohunu yo ni nuanom no ma na wo mo e wo se Saudi o se hwan no ma me nom ye to no ye nyemre sa wo ma me nka kyeremo ma so nte ye nyemre sa kura meti akonya we so a ne awasame ye no me ntumi nya na mmom sa me sare me phone te se me fie wo fra me wo me phone so wo beka fo kire me ameka bi ma kire ma me nka kire mo ma mo ntie me ntra kwanya isu ma wo medidi matem na me nya ho na me fa nsare na wo me fra me nsimi ya me phone so who born dog mu ye mani bi wo ba be ka kire ne se wo no oba yobia bia wo di so wonim ni nua ma na wo mo ewo ni nua ba bi wo he ba ko so wa broche ba me country Saudi ana ba ko so awie university wo wakra ho ono kra university no wie kra mpon mi kun sponsor na bia ansa na wo wie me ne na dwuma modem bo na bi ne de bo na mo de bo no na do fra mi di matan trete me se me ye obata na mi nsin wo baba wo ba ho aha wo mo ntwe we eya me ya wushi ano no wase de fie
if you know see wo sia no ote hene sika krampo do so se ono ne wo sia be ma no ote hene ndo oda fridge so abonten no oda hene so abonten sabra no no omo wei sabra de wo Saudi no a enu a wo frɛ me no no wo hene fa ade no wan send ni nua be ma ne sika ana wo mo han dan amfa ma no no oda fridge so abonten me pa he de wo sa woni me ne din de wo ha ne na minim ne din wono tama ayi ni nua be ma no da fridge so abonten no na adwuma no ya ne Saudi o se hene fa no se sika no na wan ye wantu mi amfa bia ma me han dan amfa ma ni nua be ma no wo Ghana no wan university ni no wono no wo hefa wo mu nyina no mo wan no abeka ten say ma wo ma me pache wo mu a mo keka sansam fo no mo taku anasa mo sempoa ana mo kapre eton anwea eton cement eton nsuo eton iron rods eton dian mo de mo Ghana obi asori a samfo bi ana wo keka wo beba ene awia ye gya no kwa me waba wo de wo ye ba na se wo ye be ma no lay hands wo ye ba na se wo so ye be ma no wo ba ni fie efie a wo breye efie a wo breye wo ba besia wo ye organizer wo tutai wo pompetai wo shatai ejuma wo ye ni fifre ehun dan na si ho no ya mobile ya bobo one bet mobile ya say ya enu an ya beka ho asem ne na we dia me de ma dia wo Saudi no dia wo Saudi no menya hunu se dia ositie ma me twa picture bre me eya twa picture bre me na me pepa mani makeup eya ye makeup ne twa picture bre me pe wani musa na me pepa me mani makeup na me so me twa picture no me ni makeup no wo ye makeup ne ya fa hwe wo ba gira phone so ne wo bibi na ejeje wo wani so ne biri wo abrabo ne ya bona kasa abran mu pe baabi de ma mu nua ba ma ne tran ka ona fridge so oba ni fie hwe ne mfe ona ma no wachia ne mfe ona ma no wachia tai tuo se na tai kra hye ade mu adwo a wo tuo wodi bibi no eye no wotuo eye adwuma keto a watuya mene ne mfe ye ne ya ene wona ma no wachia enu nti wo betra Saudi waka chem se bibi nyame fa bo ne nche wo nanra o se no me se afra na wo fa na wo se mfa na wo se mfa na wo se ofa na wo se ofa munti na me didi ya sa me betra munti ya me fa ya fru pai betra because me ni ya me be ye munti ayame ya pa so obeka cho se bibi a wonu si ho do ma se na ni nua ba ni di matem kuya di matem ba me ma no aka oka bia me sinya me nhira no oka bia o da recording ne so minu iPhone na minim yenti ya iPhone mentimi anye me de se sai o mo treti mi na iPhone ntimi she mako ayame ya papa me de ya na bibi anya me ya se wo ye oba na wo yonko ba ye de ade we ye di no wo de yi wo nua kora si nchen yi wo nua si nchen na wo fo wo nan e hye wo yonko ba e shusu se na me na ye de sa ade we di ni a ente be ya me de nanka wase kire wo kora na se nka wo ufre wo bra o ufre wo bra na ke ka bi kire wo de je me to me kwa wade ne ade bi ya me a ente bra me ka ne sei saa na nyansa kasa no ye babebeka aka wo ti asem na bra e de na ekoso mesro me freje nse wo mna sesi exactly na de ekoso no bra mani nye me ye oba ni bi na me kwa ware ye na me so mi kuru ko bresi ya na oba bi so beginam ana bra obi so ye me saa bia
eti bra be ya me de eti bra wo be fa ka ba be ku bi ana bra wo be ye den he ewi ase no e dan ne ho o etwa ne ho e dan ne ho awraba e dan ne ho jade wo keka no no ba be ka se ne yobia wa ye den ni yobia bia wadi si ho wa ye den e ye wo bra da rom wo bra no obro ne so wo bra na no obro ne so no ma ko ene wasesa obro ne so da bi wasesa e ye ho ya e ye wunua be ma no wunua be ma no ateti ya ma me shatale krampo kro be ka atale we etia me mpe shatale tenten fa ho enwi we mo ti fa ma we mo ti e no ye me sa na me ti fa ko na me ye adwuma no na me hye na me na bobɔ fam ne ade nti no mu sa ne ma ndom nsem ye kura sini sa no mu ai wo kura sini no e na wo de boa wo mu nua be ba na ene wotimi yesi da ye jai fridge so da wo da buo no wo kura sini no a na ma ko ohun sa ma ema no wo mu ye premai fo no de na wo mutimi de ma wo mu nua be ma no sa ma ema no wo yo nti a me nya wuti me mpetire ayaye me mpetire ayatwe ko yi wuti me mpese wo be yi wani makeup me mpese wani ne yade etie na e yatade be no ahye no ene hye me de me mpata ade sei oboa woboa me tama me nwoye na me ne ye adwuma no be ma kura be ye adwuma no obisa ma sem a na de buafu so na ne be ku because no nim so obi ba gimi afri ne nsem enura because that na me bo me ho modern nti na wo suro so obi ba gimi afri ne nsem so we ye caterpillar we ye ayi sa aboa yi donkey afuru mu ponko wadane wafuru mu ponko wade wo ye adwuma na wo wi a wade akoma oba foforo osin mi ntino ono ne na ebo video a oni ga ni da wi ya nwom osene mani na ni nyina record na ende o mi phone ni so me pa cho wo chi na eje phone da bag ni mo enwom no wo phone no so me penisisi a osene ma again ne sore mani abre sore na wo meyi nwom na ma da ma mi hu phone na me boy ya me oni ma nkoma no ni ga ni di ni omses ni sa na mi hu ya na me record no ena ohun se me hu no di mi ka ba di phone no efiri mi se ba nwom ne sa nwom ne de mi nya ti mi twen ye na ga ba gbaji akra na nya wa pota ma na fie no onchire se odi bom adan na ayi tre me ya kra ba ko ni se o ka kire oni me ko no se afia me mpese ye ntan betete na me se sa de a o me yankwa gen ho na o te gen wo ni se o pese oni na yire tena tumdeti gen ni nti ne ho efiri ne ho na me kun se yo wate na o lidi me no na di me no ne me ko gen ho no ko te ne wo ni obi no fa phone flag gan ka kire ne se me nyimo pese o betete me na bibi ya me abisuafo ne bebusa ni nti no pancho fa ne bone nche no so odi manim ne bai na gan san di matem afa ne ba na gan san di matem ye ba se mi kun pem yanka won fre ne mpa ne che ai wa ya de ukura ya de o wukunu wa ya de pa ni nua ma no so ya de me ma me so ma fre mi kun afre ne se ne memra me yimi ne me free fie ho no ma se fie me fa ma ne ndem fa ma no wa boda be yi wo ne ma free ho fie no no so me fa ma ne ndem fa ma ne china me fa ma ne se ya ne nkra kwa wa fie me nton ma ne nye ne chefa ne nye ne china fie no wo se ya dai o fe wo ma me se de se me yimi ne ma free ma me free no krampo ne de two speaker me ma me be kasa na ma tie bi se me yimi ne ma e free fie ho na on me ntran bi be yi wo ne ma free fie ho aha e fie no a wo hu no na wasi no ana se fie de hin na wa kan na me hu no me hu na fi a ya si awie no na o si me yimi ne wo hu no ato na sase me pa cho da bi pato wo hu no na ana se fie no no a ya na adwuma boabo ni sika me hu no kra na adwuma kra na onye bi no oda hene no onye bi no oda bonten ehin fa bonten so fridge abonten so na papa ni ton TVs papa na ton TVs kro ye adwuma wo ye ho no sisi ye na o ton fridge ni sa ne mte so na na oda na me di hu no enti me kra ta mo se me pe no kra me ka tire ne se na se me kra na me nim se bi ase bi na adwin mu enya because ta bi na me ko yinsu okwa chin no na oda fridge ne so enti me hu na me nim se bi ase bi adwene nhye da nyente o che me trans no so e ya brabo na ne maame ne papa awu na no enti ho no na start ya o yes o maame ne papa awu okay but ni nua no no a enra ba ko wa Saudi o sai na hemfa na o mo frem na o mo bedi me batem no me pa che o na wo mo so wo hene fa tama na oda papa no store ho no na o mo so wo na me nim obi a na ne bra ba ko no so frem me no ka che me se me ba ha beto no no pe na na e wa ka oh wo boa be ma wo boa eya ko na ene wo yonko mema nkoko ko na ne wo yonko mema nkoko me pa cho wo beba wo abeto wo beba wudi papa wo no ode wo ba ye o se me dia busua me
kasema fa abusua no na me ka dia asem na ka abusua no do mo nko no nua no mo nko tie nkoma wo ka dia asem na fa abusua no ho me ma kasema fa abusua so mo de wo mo ntwa wodio no famra minima asem kwa me ka abusua on fa na dance ye ne mra de wo ka ye ne say you okofa empre yi a wo friend ni nua ba edini ko hye mfikira ni nua ba no kra no aka ne bone ni nua ba ne na ebisa ne se bra de na na wo ye aso ototo na no ebisa so ba ben ena ya wo tete ho eno kwa ni asem wo ka ye de fa de mama so asem media abusua ni dia ba enti won twi no audio mo pe wo ma de aye bra sabia so sabia nya ado enye wo asem ne ode ba ha enti me pese metutu ama because won frɛ me me pese metutu bi di ama wo sa na wo susu ban tie enti wo hu fonso a wo nua ba ma ne de ne ho da ma mi misa wo nua ba ya wo Saudi no a wo bre no ena waba ena wo ne ba ba aye bibi wode ne dwetire kakra wo anase wo de anfa dwetire na ama but wo ba ga na no aba be hia ba ma ya wo fam kura wo ni hwe ena wo ne no abra ena sese wo ma benya bibi ena ba ma no afa de wo di wo nua ba no ani me pacho nka nua ba ne betra ho hunu enka wo be kai ne Saudi bra wo kobra ye nyina da enka wo be ka ne fiti ase me pacho wo ti wo na wo nua ba ne ba no be ka cho sa bra asuma se ameni ne fiti abrabo no ase ne se no ye bianka ba ye ode okoto de ne bodwe okoto ne bodwe eye obi baba ne de ye mfani no because say wo bra no at least wo fa phone na wo ye bra me ni bia wo be send 100 cedis bi wo wura fi be de on ne start ye ansa na wo benya sesika no first ne na wo fra wo bra na wo benya sesika ne de ama wana bibi na ejeje wo oba fansaka no anka be hunu sa Ghana mrasha wonsem aden na mote sa mu wian makwakogu asori dem mu be ha nyame adwese so adwe bone enu na mete ase die ntia nyankopɔ so oba be sate afri na asori fie no because enipa bonefo nkwa na gu asori dem mu adwere bonefo nkwa na gu asori dem mu awudifo nkwa na gu asori dem mu akwa bra me buafu awudifo nkwa na gu asori dem mu eduru kwasi ade na sa wo kwa asori a wo hwe kwa ho a ka kwa ho eden wuni ka ho eden fita ya dress na eje ta ho wo kwa ba be di bone awudifo atesem fascinators akasi duku akasi lazy akasi deda akasi kenta akasi ya jujujuju ya ejirejina kwan ho enya asem ketewa na nsoso bone no a enipa ni die no media de ya me nyina ma ko ni se media mukra ma ne die e ma ne die ankese se muti makuma yase e ma no ankese se muti makuma anase efri se mo so mo ye ma ne bia mo ye ma ne bi eno ba ko frame your baby samsan wo mu nua ba ma no ayi ye misa no se wo mu nua ba ma no makom de no ana na me so obeta o ka se o makom de no so omo say yani o yi chop mo ne mame entinu so o twem pra enka na me so me say mentena se ma o fa yale e ma me yem because okoda ga ne ho no obedu fie be 10 to 11 no ba beda na bia na me ho akwa no ko no ne ma da o ne me da wie na say yale ga ne so no o free no ho no 10 onim so ba na yere ho entimi ku ntimi ma ne nte no so e bia wo ba bi obekọ no akwakọ ya bibi wo ba bi no so akọ no san na akọ bi no da ba ya me ntimi so me hwe sa de ma enkoso nti na me ma me se me ma me papa mu wo dia mo ba ware o obi di bi be di mo se so nua ba ma no bo wa ko homa akwa no tum ya so obekọ akọfa ba na onkofa kwa no tum na money all right Saturn me pacho Saturn wo hia na foforo no pacho ma dodo se na no wo pacho no oni oba bia ade na sa bra ne de na won fa ma ade na sa bra no de no won fa ma na opeba wo beboa na ma ne ho so fa ma ade no wo so that time no so kra no mo ansesa ma ne bi amfa mra mo bra se bra ya hunu wo ba wa ha etije na one ne nya da ya ntena na ne mo bra na wanyini ade no mo ansesa bi amfa mre no obewo be mfie sai 36 years wa ware you know wa ku na 36 years ba o nyina di na chi mo be ware bi me se ma komedi ya na nya me ya o obi di bi bedi mo wo bi di bi bedi mo na mo bie mo no na nya me wa tua mo ka
na watua moka woba ye ba ma no kwa wanka ne ho asembone woba ye no dia woni be no kan eye empena no a wakofa no se wobro no se woye dan se woye dan mu bia ni wo a wokan na mom se wakofa mpena no eno na wompe ene wokaye na suban na wasesa no mako na se suban ya wone ne tie no wasesa bebre wokwa adwuma na anadwo na obaba beduro obi aso ni se dan se asa bagna dan na mai ni tin memfe ho no ma na bebi ho ba 1 week ntimi tan ne me ho ntimi nya hwe ba ye na me nim se mi kun ba san adwuma age akwala na ma me atem waka se me kwa adwuma mabwa na me si yo na ojam ho kwa adwuma na mi ntimi nwale akwala na akwala da me so na mi tini so akonwam mi tini so e wa akonwam se ma oh na mi su ma ti ada me nwale akwala no ti me ba pani ni pon school na me ma ne de rob na e woto am e boto am na me ma ne de twetwe me hanom e ma me kakra yes ramo enuafo ma bla bo be basa enuafo yes ramo e ma mo nya e ma fie nya basa na wo coffee won so na fie so me kwakwata na fie no mi hia no fie no mi hia no because me so ma bo ano na ni me koda agogo me ton mi kiosk na me de kan ska no ho ne nyina ye ko ne ko ye surgery nti sa ne ma ni nyina no me hu se kwase bontum dan no na me so me gia me so metrem na me tia me kohwe baby bra na afi na me ba baby sa me questions ya me tia se Pastor Julius mmemu kakra na won kohwe baby mra kakra na me bisa no me questions eno ma me sa questions ya me bisa no wonyina no ma enuafo no de omuntimi nya na hwe ya catch omu plane so obe opa won sifie ho ya catch omu plane muntimi nya na hute mo no onye ma abrabo nim no na mo we no onye ma mu nua be ma na abrabo na isi edu bebi na mo kasa mo mfa nyansa enkasa kakra na pata pa enko ba bia mo nkasa na nipa etie mu a nipa hu se abusua die nyame asira mo anyansafo nie na sase ye de pata pa na bugebuge bebu afa no so enya adwuma mu nua be ma no kosia no senanka na brabo te se ne emaya ya abaya ene wanya bia wo na omo twempena mo ni age no se ne suba te sa ka wo mamma tutai e mamma ye organize adwuma enya sika ma one mo bra na e mo bra no de modui mo ba ya mo ba first one so no ne bra na wo ba first one so na nyini sika na wiewia die mi sika edu ba bia ono ba hwe adwuma no hu se sika ba o kasa afede bra ba yo ma afede wo se wo na ma na adwuma ni ho because wunim se ono ba hwe adwuma na hu adwuma de afiri mu ba wo ko na yo nua no wo pese wo sacrifice one ayifuade ama wo po wo yo mo ja no one person wo sacrifice one bit of your blood e de abo na ba adwuma akoso obi ba ya aba betena ho abetena we hu ama ne sabi wa ye nipa nti mo si enya no umere obi wo betima ka so ha owia obanka oba taifa oba di fie ba won ko twempena esa tidi nko siasem o san ba fie na nkenyo no onya mo won bia nti obesa ba fie na wo ye ben so kote mo honta fa on saka no be se gana wo dia saudi o se wo dia sabi o ba na da wasa no ye de pan kula wura be kom do yo ba mu ya wo dia pa fa on saka no because why money say the unu be ma de ye no wo de abeda AkomaMuNsem fo nti wo be kunu wo ba bono wo de fa won saka no na be hunu mo kwase asem na modi na ye ko kana fe moto etoto ayampa mo kwa wari ni bi mo kwa wari ni bi wate na mo ko tutai nko mpre ma da ma nyini fa na mo wie ma kasa ye ho na bebe mo je mo ye nu krasa ensa mo je akikasa de mo keka no wate wole ma na obaya na ku adumbre mo ansa na ode AkomaMuNsem na eja na so eya ya semo eya obehia mu nua be ma woda ayi obi fridge so kakan no woni na bra wo ba bi se o ye organize adwuma two tie no wo she tie wa wie na gwagwa bibi kakra ba won sam a no akofa mpra ne ma wodi no tuntu o pese o be fa no to ba woni na wo me yesa
wase da bia wo se ne me wasa aba na ka ho wow na fe isem hunu ko a no obai be ka mo na busuafo se wonim na osifie wa efie no ohun ni abema na oda fridge so woni na asifie no how do you mean edin okrom ha komu hanye o enye o se na komo na dani payem no enye asese asai aha nti wo ye wade kora na wonwe ne ho sa erade hu ye mobo medafo na wompom te se eja ne so sei na che se ma ko se baabia akosoro so ate ase ma man 3p no bibia badwa akofom sesi a medafo mebusa sa ompo no emu te sei megire so wagye me so ofie se nyankopon adom oho ye papa ene eye ya wada won se eda ne kɔ na abeto ye ekɔ na abeto ye ekɔ na abeto ye kyese wonyame one ye di ne yie enu nti piwak natural aye di 3p garlic mixture abadwa so no na ebra AkomaMuNsem dwumadie no ekɔ so sei no na yenso ya bo awura mu simedupe na ye ne wo akasa afoapom den ho etime stress se de agro na so den no enyiwa fidie ne mfiri ya aye 10 minutes pe mewie sisi a na mako so ato so man sempe wakyire bia no odi abro medafo die number ne frɛ doctor bia last week e ba ye na watwe mu kra wa hu ye wa mfa number no want to mini doctor ani nkomo frɛ ye ne ani nkomo ne musa wo de ha wo ene ye hwɛ emema prostate this week de ye hwɛ no because bebre na frɛ ye ama ene mema prostate ho nsɛm no sɛ de ne ma ekɔ wo mu widiem no ma setena mu ama aware bi egu ama eyire binum edwane gye omu kurunom ama mema bi kura keka so mbenu moduro eni ade nanso 3p garlic mixture nti ene yene bebre didi nkomo amoma koma atom yem sense omo aduro papa bi a eboa wo mo ama ene roba yesi ede kototo mo be mem no ni nyina eto atwa gie number ne frɛ doctor prostate hawo ni bia beda wo nua be me bi so ukunu bi so odofo bi so a uni hawo frɛnie ni nkomo doctor beboa yesi de roba kore ekotumu a odi uni hawo frɛ ye na bibia ebeye kama ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 medafo kai se edroni din ye ba ko pe 3p garlic mixture ene emema prostate ho asem no me kyerɛ wo niema abema ebetumi aboa wo pa wo ye bema tedi intos lycopene ewom intos ya de a enye se ye de agu nkwan mu enu nyina eye nanso so obenya ne fresh ne pa edi no eye bra wo ba ne nya abotre twimeko wa ayewom ana sankam DJ ne bi aka ho no de intos no aka ho enu ye nchi so ho se nwu bi na opa na wachi de aguso na ko bibi da so be ma body ampesie menken bayire fedi sa abomu no eboa opa e ma prostate no ebo ho ban e ma wuntini mu da ho e ma prostate gland no adwuma bi wo se eye no eye e ma nipadua no be ma ne ma nyina hye yie ne ne ma akoyie e de ama entinto si de be ma oba ne ntantwi wo fom sa ama na edi so obachi mpo a nyo nchine den kakra bi na ho ahoden da so wom na wadi na aboa afe wo ye be ma so a tari carrots antioxidant ewomu a ebeboa pa wo ye be ma esiesie oni padua no na ese ma o prostate no gland no ayadwuma na emu ada ho na bibia ahyehye yie e de ama etu tobi no ahohoro ho na kekare sa be ma eboa pa bo o prostate no ban wo benyina di mfie bebre so still na prostate no ahoden ewomu a unya ohaw bia afe bitter cola so mema eyema mo ayamonta anwi bi eboa pa e na fe watermelon eno so zinc ewomu a eboa mema ne pa nti weni niema hodo a be ma wota eyi a edidibia ebeboa amaniema akoyi ede amount na wanom 3p garlic mixture so ede aka ho piwak natural de 3p no me do fe yeba ne ye ka ho asem se ya pebito ne nom na womu a enum 3p no wo di adanse pa e de kire afoforo afei wo ye be ma wo prostate gland no adwuma eye no anodin because your prostate gland no ena ensuo no a sebio se be ma no wo ba hia de ye ni ehunu no eno ene semen ene spermatozoa no ene beka bom
na atumi anyensen wo ba edi sansuo na yɛde yɛni ho no ɛyɛ prostate gland no ɛne pu sansuo no na nkonkontima no sperms no aba abɛka ho na ɔmatumi adware afamu ama bɛrima watumi anyensen wo ba eti bɛrima wo prostate ne deɛ si yɛka 3p ho asɛm a ɛwɔ sɛ wotumrika na akɔpɛ bi tɔ na wonom na aboa wo na ma prostate gland no ayɛ adwuma ɛsan sɛ bɛrima wo productive system no wo prostate no ɛka ho eti sɛ wobɛwo sɛ wonwo prostate no edi mu akotene paa eti pɛ 3p garlic mixture na ɛno nom menua bɛrima ɛbɛbɔ prostate no ho ban wobɛtumi no wɔbɛ ahyiam ama na nyinsen awo afa ne ho afa ne ba bɛrima no wɔbɛtumi akɔ hospital wobɛkom ne so obi anyhow ɛso bɛhwɛm no na bɛrima no ebia ne prostate no problem wɔ ho ana ɔba no fichi cross so problem wɔ ho frɛni ani nkɔmɔ na doctor ɔmoa yɛ number yɛde yɛ adwuma ne friends si a doctor wɔyɛ crowd so ɔbɛgye wo so number no ɛyɛ 0248 0248 92 88 24 0248 92 88 24 medafo frɛ piwak 3p garlic mixture aduro no woni yɛ di ho nkɔmɔ a ɛmfa wo nsɛm nsie wodi ade ka wakoma bia ɛhyɛ wo mu no ka kyerɛ yɛ na yɛbɛboa ɛbɛde no wo sɛ wo prostate no problem aba ho ɛwɔ hɔ no mu adwonsɔ de wo dendenden bɛɛma wo kasa wo kɔ dwonsɔ a ketewa bi ne bɛba na afei wayɛ ase nyinaa yɛ wo ya ɛbɔ nka yɛ sɛ wo prostate no problem aba ho anaasɛ ɛnam yadeɛ bi ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛbɛyɛ wo ɛno nso deɛ sɛ ɛhyɛ aseɛ pɛ syphilis ne gonorrhea ɛne prostate ho haw ɛna ɛnam ɛtintena hɔ ma ne nyansa na wankasɛ me hu yanka wo hu saa nneɛma no adeɛ meka adwonsɔ de wo dendenden wo kɔgyina hɔ ana ketewa bi na aba pɛ 3p ne nom ɛbɛboa wo paa afei obi nso deɛ no dwonsɔ ne ba bebree wɔ dwonsɔ ntɛntɛntɛntɛm ntinadwo koraa wontumi nna wo nso a wo dwonsɔ twaa no wonnim sɛ woanya haw anaasɛ wonya haw wɔ ho ne nyinaa yɛ ade a ɛkyɛ wo sɛ wo prostate no problem ɛyɛ aba ho pɛ 3p garlic mixture ne ɛno nom dwonsɔ no a wo dwonsɔ bebrebe no ɛyɛ infection bi ne wanya a ɛbɛtumi akɔka wo prostate no a ɛbɛgyae entubo sa dwonsɔ no ebetwa na sɛ mmoa kora na abɛtena wo system no mu a ɛkɔfa hawa bro prostate na ɛno nso begyae na afei bɛrima wade wo ho bɛrima sɛ wo prostate no problem ɛba ho a ɛwɔ hɔ no mu a wo ne ɔbaa ɛhyia a wo ho nsuo no ɛba no na emogya efra na mogya ɛka ho wo ne ɔbɛhyia wɔ sɛ wonya atenka no na wote sɛ wo system no bɛrima na mu yɛ wo ya wonya atenka te sɛ wo yere kora ɛbɛn wa na wo dwane prostate no problem ɛyɛ aba ho pɛ 3p no medɔfo ɛbɛboa paa na ɛyi saa haw no ɛde afiri hɔ nom obi nso deɛ sɛ ɔkɔda anadwo na sɛ bio ɔsɔre so ɔkɔdwo nso a wadwo nso awie na sɛ deɛ dwo nso no nya ntwaeɛ no na bi sɛ sosɔ ɛyɛ saa asɛ menkɔda asɛ mentwɛn kakra dwo nso no bi bɛba ɛbasa na akɔakɔyɛ ɔhaw ɛbɛdum mmerɛ bi no bɛdwonsɔ ne mma koraa ɛhɔ na doctor ɛde asɛm no bɛto anim sɛ gye sɛ yɛde rɔba ɛkɔto bɛɛmam medɔfo ɛna wiase ni gye na kasɛn ɛna ni gye na bi ne wɔ biem o enti adeɛ kakra bɛɛma bɛtumi de agye w'ani sɛdeɛ nyankopɔn bɔɔyɛ a ɛɛda se aduane biara no wo ne wɔ yere kyɛ sɛ ɛnna mu w'ani gye no tɔ dɛ ma wɔwerɛ fi wo haw kakra na yɛde rɔba sɛ ɛkɔto bɛɛmam a ɛni gye na fɛ deɛ wɔ he medɔfo wobɛsu agu mu a ma ɔnum aduro so na wɔfɔn pɛ 3p garlic mixture nom ɛmiyɛ fa rɔba nkoto bɛɛmam sɛ doctor aka bi akyerɛ wafrɛ yɛn ne ɛne ni nkɔmɔ yɛnhwɛ baabi a wo prostate no haw no akɔ akɔduru 3p garlic mixture yɛbɛkyerɛ deɛ wobɛyɛ wobɛno nom aduro no akɔ akɔsi baabi a wɔabɛhu sɛ rɔba ne mpo doctor ɔnya ɛmfa nto bɛɛmam mu eti mmaa no so yɛmmoa mmarima no ɛwɔ sex because yɛsɛ sɛ woma bɛrima no ɛne wo hyia mu sɛdeɛ wɔpa a ɛboa ma ne prostate no ɛbɔ ho ban te sɛ wodɔ wo kunu bɛrima no neteɛ no w'ani gyina ho sɛ mbɛbɔ bra akɔsi awieyɛ deɛ a ayɛ aboa no ohia afama no sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛbɔ ne prostate no ho ban na ne ntini mu atumi ada hɔ yɛn namba no ne yɛgye na menkyerɛ baabi a bɛnya 3p atɔ ɛwɔ Ghana ha yɛn namba no ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 medɔfo kae sɛ 3p garlic mixture ɛwɔ toɔm ɛhwe hɔ a ɛbɔ enti wotɔ a na wasom yie sɛdeɛ wohwɛ ne wɔ wɔnua tv no ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛteɛ som yie na wanom ama no agye wo Kumasi Bora Kwalena Keba
Danny Herba, Chris K Herba, ubenya 3P garlic mixture. Ho fonko Albert Sam, takrade eye AA Mensa. Koforidia Gabson Pharmacy ewo ho. Mumuni Away Enterprise ewo wa, yene Cathedral ne dinhwe ni mu. Wafa Kojo Herba ewo Temale, baby a electromat no ewo nabenya 3P. UDS nso Charles Herba ewo ho. Wodo ni kire enkran so a. Ashaman Wedema Pharmacy ubenya 3P. Little George Health Alert Clinic. Oko Kenswa Konswa. Ona Kof Sam ena Angel Herba. Omu nyina wa Accra Okanshi. Wodi ebowura pharmacy. Ene baby a to bibidro bia bo edro ni din 3P garlic mixture. Obeyi bi di amount. No na ebeboa opa. Ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Meta ho freye na edro ni de Marcos edro ni edro eti freye ni nkomo na nkopo ya adoma da sene 3P garlic mixture eno be say yakra mo yada se Akoma 87.9 FM na Feonia TV AkomaMuNsem dwumade no eno a ena wo hwe na fe wutie no na ansa ne yakro no na yenua ba Janet Bodu ena edi enkomo enra ena wode nasem ebebeda yen na sede etie bia no enra yentumi anwie ena ene so yetoaso na yenko na fei mene no ento ayenkomo twetwe no eso na mame misa se Janet afibe mu ena wuhia no Shande ma mo date Bye. But when almost 13 years in here. Your penny was 11 years. Oba penny was 11 years. Oba na bema. Oba. Or Henefa. Or I need nanity or taifa. Okay. Na ushia no edi say ansana okwa your ho ade. Mishia no di be 1.5. Okay. Any okwa me ho ade. Sabre na wa ba penny no ana. Me patcho no ma wo no. Nti mo wo na mo kwoto ne di no ode your ho ade ka ho. Me patcho da bi atu ni di wie ansana okwa me ho ade. Okay. Sabre na wokwa akwa your ho ade no na mo start adwuma no amoye no. Me patcho ani a start. Adwuma ne de me hu no foforo na no. Aye call oni obisa de mpene de mempene mu a ye tran na na ye share adwuma ase. Be ma ni bisa wo de wo pe. Ene de mempe. De wo pe. Ene de mempe. Obisa wo. Me patcho an. Se de na wo pe. De na me pe ne de o ya mempe. Ena aka chen se de wo pe ye de he. Na me ka den se de mempe se ye be di iye. Na afi do be ka se o wale o ba ka me na se ye be di iye no be ka se o twempra o meche ende mi hu a me ntwe ma no. O ka kire no. Me patcho an. Anopa wi anwumra na najo. Me patcho na ya nwumre okai pa onim okai pa na ya nwumre e wo Henefa e wo taifa baby na master ya adwuma no anim ho no master ya adwuma na anim ho na e ye di san komo ya fridge ni TV no me patcho an e hwa na o ka kire wo me patcho an na ono so ka de e kire wo ana ono so e de ka kire me so ono so e tesi na ni so enti metimi ni na atena na me se a metimi ni na atena ana o se asma ono so metimi ni na atena na me se a metimi ana o se de twa to okra no okwa asore na so no okọ na o ya me ho ade awi a my ready se me di na tia kwa asore na me se no so my ready ansa na start etwempena no. Okay. Was started so one wo etu anamon etwempena no ode wo fie like na busuafo ehun me pa cho wa fama anko fie ye tran ya che ya na onim o me nkwa busuani bia no no so enko ba bia nti ye be ware no ansa na onim tu anamon de me ko kire ne papa na che so no wo ya ansa na wode wo ko kire busuafo me pa cho an. Okay eti sabre na wuhia no na according to na wo ne master ho ne master ni o kana nya ne master like asa no abakra ha oni ba bi tintin na wode da sa master ne nchen na wode be fa na danfo a o ka ho no. Okay eti sabre na wode hu wo no na ehene fa na no wo kro ba cho tama o hu me foforo ne de wode me ko na danfo bi ho wo kai na danfo ne din me pa cho Isaac e friend Isaac o te hene na o taifa ho ba se mi ni ba bi a o. Okay e friend ko Isaac tina danfo no edem na no wode wo kro mpa cho ho na wode me call one day. Okay e free ho kro no nti e free ho kro no na me ni bibia na ye hia di nkomo keke na obi a e ko ne kwankọ pem se na danfo ya me ka se e friend ben no e de ne call mu fie ho a papa ne ma no ba bia obo plywood si so ana fe dem ko tena ne nchen a obo plywood esi so so enti woni na da plywood me pa cho na me na da plywood den na
na je se wo hia no kra no na plywood dan no woni me pa cho da bi na wodi sa ne de obo ano no woda sa ne na woda shop wana na oda oho ehọ na oda asa kwapem se mihunu na okonya ehọ plywood na yekoda mu plywood no mpa chan enti me pa cho Saudi ni yi me pa cho sa bre no na wo bra da ho no sa bre no omokoda plywood dan ni mu no adan na adwuma na wa ye no wan fa bi ama na wo bra na fa han den antre mu mo ka che nsema no ma efie ho no wote ye sa bre no adan na mo nsandi sika anase bu amu wo Ghana no mpokra no minim sa bre no obia ahan dan ana wote fie adan na no oni mu dan ni mu bie adan mo nsandi ni sika eti wo da plywood no dan ni mu ye da dan ni mu ye da dan ni ma kofi se me wo e ho na me wo me ba pani no na ho kra na nsuo to ayiri fa ye ni nti tama me wo me ba nsuo se me ne ma nyina nti na kra ne da fo nto be nya asma nti school na okọ e wo taifa ho no na okọ no teacher ni na ma na asma druma e koye nti ho no na ye tena ya kakra ansa na editu ko ba bi e na ye adwuma no okay enti na che se wo hia no na organize adwuma no no onye mbacho na onye no onye na adwene kra se me bacho da bi na onye na adwene kra e na woni ni me yenu start se adwuma no ekwa ko ba yen se tama me hu na oda fridge ni so abontina na me yi nsuo e wo ba bi oda fridge ni so no okay enti ohu me no na oda opasem to manim no enti me dem na me ka na me se ne ma nko yie ayi enti me ka tren se me mpe no enti e kire no no flam ka kire me se anya so aboda mo na ne ma me ne papa firi na ne ma na nko yie e na ama ne da bontin no enti me pene a me mpre na mene na nya dai entina na me si yo mate te ho na ye hihye ye ho mra ne de ye pede ye mpe na ye enti ye wie ye no ana na oda ne master ho no to start ni pastor ba ko ye frɛ no osei bla osei aha bla ne beto tv e bla bi ho na odi ko dia nti ho na bla ne fa na da fo no se ne sa de o medi trader ho mate nti o ko di trader no ho mate no sa ni na me ntwen e ma no nti me na me pia me kwa bonti na obi frɛ me na ye mate no driver ne master na wa hunu no ne wa fa ase nti na nko no so be se mepe e na mi kun ka tell ne se oba ma se ne pa onye dai on prem ma mi o na so woni se wa se ne pe dia ye nyina ye ka ba akoma adwuma hu hia se me se ne pe nti o kan ase na bla ne san na chikora mi ka tell se den na o je afri mo hada na o be ha ma adwen na o se da bi o ma ne mefa because on na adi kan ase mpete ho no tron ne number e ma me se ya me frɛ no na me see you nti me frɛ no no na o se papa na afa ne so ne be ye adwuma na me see you nti oni papa no ye adwuma ni be bia na ka ne seye na o san be tena shop ho no ma to tena ho na ma papa ne ka se so tete shop ho kwa onya adwuma bi ade o nsu ab organizer ne na akire no e be boa no eno kwa na o se ye fi adwuma nti wo mpɛ na o se ye fi adwuma nti wo mpɛ e fi adwuma so na discover nti akire na afi de na adwuma onya adwuma nkwa ni we na o ye pa na ade so obesuso papa ni mu nti osuso ni mu no a osuso ni mu na me de kwatra ne nchen nti o ya na me nso me hwɛ o ya na me hwɛ kopim se ba bi a alikoba nkra na ye no na me ni boy bi na na eti wo aladi danshin ho na boy ni katra me se oni oba bi na ho na oni na jai nti mimi kwatra boy nchen na me se boy na san kofa ge na baba na me nso maka ma wakoma me se be ma de me pe be ma be ya wale mienu nti mi nso akwafa na baba ke no na me katra se me ne no entra bio enti mi hu na me ka tell ne se me ne boy bi na ti na se ni sei enti mi na mayi mi niema afiri honum na o se sa ade ai na me ne bra nko boy ne ho na me ko yi mi niema ni free boy ne dem enti mi ne bla ya o na o trete me se me ba o be mbibi me ne bra na ne ko boy ne dem na me ko yi mi niema nyina afiri honum na me be gu plywood na ya bo na ye shas ye ho honum enti mo de niema ne be gu plywood ni nyina ne bra ne hu yi mpa cho hu yi de wo frɛ we ya wo trete wo no mpa cho hu yi se wo ko yi wo niema afiri be ma ba ko ne ho mini na na ko ho edem ho na boy ne da ho no ka ten se oba be yi mi niema na boy ne ma ne yi mi niema no nti wo ka ho na yi ko gu plywood ne de go plywood wo nu se ni nua be ma na on si fie mpa cho ani wo se ni nua be ma na oni sika ye de si fie sa abre no mpa cho mi ni pa wo se ni nua be ma no plywood dai na sa abre wo ni ne kwatere mu mpa cho wo de de oni ho ansa na ni nua be ni kun be ka kire me se ne bra ne kura na oba akra ha na obesuye no no wa ya na ade ama ya ne ya na mbisa nsa ade no se na asema bae wo kra de yi wo mo de ni frim yi wo ni nua no mo de no ye ne ya ne frim mu se ni nua aye na ade ama ye ne ya mo complain de akere wa ene wo no na ama kwan ma ni nua no no frefre wo no ne wrafi de ni nua no a wo beka no wasam de kire wo ne wrafi de ni nua ne de ye no ne wrafi
moja ye moja asa na ne refie ne refi enti motimu no na osua we a wo nso nkosua enti misumi sua bi enti ekwan ba so na mo ankasa kakra mo fa so e de bi mo ankasa mo organizer enti ye no ana osua no bedu bebi no hu adwuma no ne master ni dane adwuma ne ma ne so ema no enti honom na oye ya meka no ne nyina ye enti papa ni say sinima ni wi kakra beka no ne ya boa no kakra beka no ne ya boa no enti ya boa no sa na enya sika kakra enti oye no so no person onto machine ni bi ana oto machine ni bi enti ni master ya akra na di na nim ne ko no mkoto machine no e de bae enti skada na mo ye no a wo ko boa no ne master de na mo ye master gene de a na mo boa no eno de ono na ekipuo ye nyina na ekipu nti ebi akra nwumre kra ebi ha nwumre kra no ye yi bi akoto aduane na ye nti ba bayira ya chi 3 cd ni ato ni ye di ni anu nso ni ada oh ise na ya na makoma aba makoma ye me ya wode ni nua no mo ye no hu e ma makoma ye me ya wode ni nua no mo ye no mo mu tu tai she tai ni ade no ekom de mo na mu yi bi akoto aduane kra mo nyi afa ni ye sha brabo na sinti ni ye mpese be se ska mo bi akoto bi na mo de aba ba ye mo amode ye mo yi bi ato aduane de kra na ye mo ya ba chan wo se ma ne mafi ho na me nka mo hwio papa na wo hata soro ho no papa ya yesom no hata soro ho no sasam no eye no kra trodo wani mu bedi no njonjonjonjonjon enuafo na eteta nchen no mo se wo ye nipa fo mo hwe nipa bi a bibi a wosi ho sa bibi no me ka kire mo wa hwe be wi a kire de be ba no mo ba bebu nkotodwo bibi nanim bibi no mo ba bobu nkotodwe e wo nanim ansa na de be ba mo so na firi mo so okay ena mudi nya amode ba chai ena mo ye ne kakra ye ne kakra mo amu afa mu ba be jaye master ne de no ba cho eno kra ye nya ni ble ya na agi adwuma ne free ne nsem I see ena ono no ye na mo nso mo ye mo de no kakra ena mo de koto plot ena de koto plot ni ho no ma na ne wo fa be ka se wa hu land bi ntino ne ono kwa sika nsu ntin se ye pede a ye nto ne ne nche ena me see you mate nti ne wo fa ne ma ye to che ena ye si ya ye koya abrosan na afi ye ton ye de ye be pe be fofora ye si ye de no so eno de mo ton ye ton ye efri no wo fa de na ye de ye ton ye ena mo ankasa mbe ko pe mo ye de akasa ye si e wo so eno so ya abrosan ya na da ntia but ye si 3 bedrooms okay ena mo tima no water ifa ho a but ye de bia no edusa akotes mpacha e ho na mote ye e ho na ye tisisi ye me da se enti ye nhwebre ban na duru ye a woni no ba kumase agogo na oba be ye ende ma ende mpratwe ni mu o na munya nwoi dabi ende na ye nwo kra oh ne ye nwo onu ni bibia na me ne tu ho na mo na ye nwo ye ne tu sa niam ni nyina ho na mo ansa kro na ode ka wa hye me nsa enti mu ba ye no a operation no woni hwan but me ni mienu pe ne ba ye me pacho na ni nua ma na but me hu abusuani bia me pacho na ni nua ba ma na otre me pacho dabi no bia nkan ho me ni mienu pe enti onu kra ta me ye no operation ni wie ye no na ohwehwe me na wo hu me na me sata me se me kopa nkwan bi ato abre no nti me ba ye pe na ogu hu me na me busan se na adan na o se na onim se madwane ye gya no na me se oh mintimi nya sa adan na me de na ba bi na me dwane ye gya no mintimi nya sa adan ne da na o se na yem hwehwe se madwane ye gya no me pacho wo hu no yade de yade ye mfa yade ensere pacho dabi okay na sa nani no wose awoho abenfie san ose ya odi fringwala abrim okay ena ose no okwa afuom na ade atigu nani so no posa ye no ano no ena ose dia na mo no mutu ya anya yi a wo na wo besomu ose ne maame etu hu anamo sanka obeyi na ka o my operation ba na anko yi na sika nsheda eni ho nti tama ne maame mu efri mu na otu abata ba nkran no ona abefo so ya nya sika kakra ma ne bra pani no do ose ma kan na asem ha no e kan ho ba agogo ha eno so mba ye omusika anso e no mo san e ba ye nti mimi hu no ene ye ba ye yetimi ye okay nti mo ba ye no ya agogo wo ba kai sika ye gemo ansa ye ya ma no ende men kai okay wo di san wa ha ye di 1 week oni ni miye no mini miye ni koda hotel nti da etoso na omo be ye operation amano no ene de omo ma ono be da hospital ho na mimi mom koda hotel ho no okay nti ebra mumiye no nkwa na mo baaye ne ye de ma no busuani bi ama amesra mo mpacho da bi wujidi me pacho an
Sa time kwa minim na ne bra pani ni pe na bla ne bla yi. Bla kwasi pe na minim no. Mu wie nti nani no. Mu wie se na na tie. Nti ye wie ye no, omo de ne kotena glass mu. Ena omo de nchuru egu so omo hwe se otimi kan ye nto otimi ken kan ye no omo ka che ne se aye yi. Okay. Na che se ni nyina mu no eye wo ena wo bebo aye. Sa bre no wan sika se wo nkai sika no dodo okra na eye wan sika na mo de be. Me ni mi enu sika. Nti na enso na me ton me kiosk ka ho. Ye de buy. Me ton kiosk. Wo ton wo kiosk. Ba chan. Before wo be hia no na wo sa kiosk no. Me pa cho before na obehia me no na me ni sa kiosk no. Nti me ka tell say me pe kiosk. Na o ma me sika ni bi sauce. Na me wo sika ni bi na odi bi sauce. Na me ko ha ye. But because of nani nti no. Na ma me ton. Na wo di sika no e ka de mu wo ne ho. Ba chan. Na mo de baba ye nani no. Na mo ko ye. Me pa chan. Okay. Enti ye ade nyankopon. Ensem bi ha mi o. Ebra mu si fie no. Muton we na mu si mu de no. Na busuafo ba ho ni nua no. Ba cho na obi ama ho ba na Messi ni de ne bra ni ye Messi ni. Nti o ka kire me se o de be ma bontinsu ni ama na ye de. Ne bra ni Messi no charges ni sika na obeji no ntwa ma ne bra ni ti ne bra ni si dan ne ma ye. Okay. But otua ne ka. But otua ne ka. Okay. Otua ne ka. Oje. Ba otua ne ka. Oje. Ba cha otua ne ka. Me bra besra opa. Munyeje me kra. Yo, bemena. Ohima Mama wakwaba. Makusia meje osododo. Na pomete se. Nyankopa adom na mbache oso e. Nyame ato. To de bia nyame ye ofoforo. Hu no. Yesi nyame nshira na mani pa yo de for man fa binka ho no krepa no kre. Ni nshira. Oh yes wo ye fe dodo. That's menua be ma. Wo ye fe. Nyame nshira. Fa me remwe. Yo oba pa nyame nshira o na ene akoma etiefo ne yahwefo nyina. Baby amobia ye de nchia sonko from Kenoga Herbal Clinic asuyeye na ye de ebremu na awie mesre se wo honam jojo kakra ne menkoye wo nipadua mu ne manya din kra ma wo de amepa chopi me bebobo number bi so je na frɛ Dr. Mpremu sisi ye Kenoga Herbal Clinic asuyeye wo espresso adeja meka we ni nyina no mepa cho hyene so say we ya so ye bebo mode ne asua bibi kakra fa yare e friend diabetes ho ba Kenoga Herbal Clinic KNG na wo Kenoga Herbal Clinic KNG na wo Time HH Herbal Mixture and the capsules yes KNG na wo Time Herbal Mixture I 2-3D anasa malaria asekura itimpacho p for 15 good years ne be adwama so ye ho ma asem bia there be sa na Kenoga so aba ye ho ma asem bia edi papa nko a mo nya me shira ohema ti mesra say je number ne Fred Dr. Premier Fred Doctor was 020 053 053 020 053 anase me pacho friend na nkwa sa Fred Doctor was 027 83 73 018 027 83 73 018 Kenoga Herbal Clinic no cry mo abusia wutie me pacho pi hye bibi nso odofo se na se wohunu se woda anadwomu ni nyina wona ne koye Johnson wo Johnson for the whole night me pacho pi hye ne nso nienti ameka se wo Johnson for the whole night esono se wo beda wa hye da no munsuo ene bia de kodae ene de kwan bia so da wo be Johnson ena ebu oso a wo beda na wodi mu fufu eye white rice ya eno so a wotimi Johnson anajo no ne bia beye ba ko mienu bi na we de wa hye ne nso a anajo no bia timi Johnson be 4 times 5 times eno no de ba se ya na diabetes yare na ebo nkaye saa so so no bu ono ma wa Johnson ane ya Johnson ani no hu se ehuro bebre ewa ani ebasa enye papa na che se diabetes ye sichire yare eno so na ebo nkaye ene wo obi onom so ekura beto no be ye afinie eni mfie bi achi wa mi ekuro na ekuro ni nguda wa ye lot of treatment ekuro ni ntimi ngu empo wa try ko ye surgery so still a ekuro ni da so ye de ewo honom me pacho fa che me udidi a ebu okura se ekuro no kura hya ase a eyi nka ebasa
hyɛne nso sɛ yare friend no diabetes ɛna bi abɛtena onipadua no mu nti ama kura bɛda onipadua no ho a wamiamia yɛ a ɛntimi nyɛ dɛ ɛngu mepakyɛw for nature Kenoga Herbal Clinic yaso yɛbɛboa wo na yɛto yare no ase kora afiri hɔ wɔ abrɛ a ɛnkɔ ɛnsan ma anaasɛ bi a yɛsosɔ ano mpo afei so woyɛ ɔba a wahunu sɛ wanya vaginal infections biayɛ a obiara kɔ kɔdwo nso kɔyɛ ne ho yie obiara kɔba ne ho dendende obiara yɛ okay nko awura hɔ ba ya no akɔfa infections saa na ne bɛrima hyia baako mmienu ano anya infections na kyɛ sɛ ɛyɛ sɛ bi wase hɔ no ɛkamea sɛ ɔne bɛrima hyia ne kurokura ɛdɛ aba hɔ anya cat bi na kyɛ sɛ nneɛma nkɔ yie nipadua no sɛ sikyire yare ne bɛtena wɔ so a problems ana symptoms ana signs ɛde ba no saa na bi so yɛ dɛ ɛteɛ afei so obu hɔ nom kora wɔyɛ adwuma nka wɔ so ɔte mfifire paa ɛso bɛhu sɛ still a no adwuma a yɛ nyina wɔ sɛ yɛ ho te mfifire no nko a skin no ɛyɛ dry kyɛs all the time no wonya dry skin obu hɔ sɛ medium mfifire ntimi o daabi kɔhwehwɛ mu na ehunu sɛ ɛyɛ diabetes a yɛfrɛ no asikyire yare yi ebi na abɛtena wɔ so nti ɛma ne ba saa na afei so obu hɔ yɛ adwuma kakra biara no wabrɛ ɔnante kakra biara no wabrɛ mepakyɛ no so diabetes yare ne signs no ebi no obu hɔ so ɔte ɔda biara n'anum ayɛ dry ɛma ne num nsuo bebree afei so didi ya ɛnkyɛ na ɛkɔm so yɛ dɛ ɛde no n'ani so tumi yɛ no bisi ɔhwɛ adeɛ agye sɛ ɔbɛn ho anaasɛ ɔtwe adeɛ no kɔ n'akyi ɛkyɛ sɛ ɛma n'ani a ɔde hwɛ adeɛ no sɛ ayɛ blɛ mepakyɛ no so ba saa diabetes yare no tumi de saa problems ni nyinaa yɛ dɛ ɛba ɛna obi wɔ hɔ so koraa mpo a ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔyɛ exercise anaa training bi ama ne so ate odidi all right ɛso na sɛ wobɛhwɛ a ne so tea na ɛyɛ dɛ ɛteɛ mepakyɛw ɛno so tutu mmirika fa w'ani kyerɛ Kenoga Herbal Clinic ɛfiri sɛ diabetes yareɛ no ɛbɛtena wo nipadua mu a ɛma immune system ne nyinaa bɛyɛ weak mpo ma wotumi nya kidney failure ɛtumi saa ma wo liver so ho ɛbɛka nti ɛyɛ yare a yɛnsoso ano koraa anaasɛ ɛnsɛ sɛ wohwɛ ne ahwɛ haa mepakyɛw pii science a mebobɔ so nyinaa sɛ wohunu wei a tutu mmirika ne fa w'ani kyerɛ Kenoga Herbal Clinic yaso yɛ no ɛsrɛ so adagya meka wei nyinaa no doctor atena se a wɔhwɛ ayarefo frɛ doctor na problem bi a wo go through bia mepakyɛw ma na so nti no so ɛnkɔ mmoa frɛ yɛ wɔ 020 020 20 20 40 40 053 053 020 020 20 20 40 40 053 053 ana 027 027 83 83 73 73 018 018 027 027 83 83 73 73 018 018 ɔdɔfo a wotie mi a yɛka wei nyinaa no sɛ wobɛnya diabetes a ɛkwan biara so ɛbɛma wo mmarima yɛ so atɔ sini ɛwɔ mpa mu kanka ne mpa mu agodie sɛ woyɛ bɛrima na wotie mi atɛ waso pɛɛ yie na sɛ wobɛhyɛ ne so a wokɔ esi ani a petere na kwakudo nsura asa aba fam afei wobɛhu sɛ petere yɔ na waba abɛsene ɔmo ɔbaa no ani ntimi ngye ɛwɔ mpa mu anigye ɛnni fie ɔwɔ wopɔ adwuma no a wokɔ fie a afei na ayɛ wo dadwene all because say ɔmɛɛma yɛ no abɛ form of sexual weakness ɔbaa so a wobu nsa a ɛnsi so ɛka wobu nsa bɛhu sɛ bi abosom ani na ɛwɔ sɛ wo sɛ tumi bu nsa biem no wedi obu nsa bi ana wɔtwe mmienu no asa ehunu animu foforɔ afei so wo sɛ ate pain ɛyɛ menstrual pain wabu nsam no nya wobɛfa wɔyɛ amu bebree diabetes yare no tumi kɔ so saa nneɛma wei nyinaa na deɛ mpo so na ɛkɔ so diabetes yare obu ɔnom a wodidi very late hour no wodidi late hour no so odi heavy food afei no obi bɛdi banku afei no obi bɛdi fufuo obu ɔso so a ɛsikyire nnuane no odi ne more obu ɔso so a saa na odi nkyene more ti saa nneɛma wei no nyinaa na wontumi nkontrol no ɛno so tumi ma wobɛnya diabetes yare na maame ne papa ɔdɔfo a wotie me mɛsrɛ wo pii obi ɔnom a yare no ɔde firi ne nana na agya yam na ɛyɛ dɛn ɛbaayɛ nanso so wodie so deɛ ebia wamfa mfiri wɔ ne baayɛ nanso so wanhwɛ wadidie mu yie wanhwɛ wasetena mu yie wankora wo nipadua no yie na ama saa yare wei abɛtena wo so na bɛtena wo so a ɛdi ɔhaw bebree ɛna ɛbrɛw na ɛno sɛ wamtutu mmirika ama Kenoga Herbal Clinic yasoɛyɛ ne ankɔ wo mmoa ɛnto yareɛ no ase ɛmfiri hɔ nom a ɛno a ne di mu a ɛde wobɛtoa nananom wɔ ɛnseɛ do ɛtumi srɛ opi Kenoga Herbal Clinic yasoɛyɛ no wɔ serɛ so adagya wofiri ɛyɛ kurom na ɛba a kegyetia anaasɛ adum a mepakyɛ wode esi nsuase ɛyɛ adum nsuase ɛhɔ na police station no ɛwɔ
a Doom police station any die mu a obetimi enya Adagya car straight e de aba Adagya na wudru Adagya wo si obesi Sakora Junction na wabisa baby a time of one wo anase Kenoga Herbal Clinic yewo saa so na wo firi Joso anase Fijase ana Accra Road mpatam wo na eba Siwa Anwaga Junction usi Anwaga Junction no so benya Adagya car straight wo anya biafa Eputuoja Espresso car Siwo Ophelia Junction Espresso Ophelia Junction taxi rank bi ho bisa taxi for ne say me pacho me ko Adagya na Messi Sakora Junction ombebo modern ade waba saa so na wo free Roman Hill area so na eba Zongo police station wa benya Adagya car straight na wo de aba ye to aso a ye bo diabetes ho nkomo no diabetes ya rate so a ebetimi ama o kidney abeyemre ebetimi ama o liver aye o brebo so abeyemre na we nu nyina abeyemre a ama o mema ye ene wo mpem agudie nyina aba form no esa beboa ama wo ho abeye den ama wo ni nti America ne se beboa ama wo ho abeye den ama wo no chese immune system no nipadua ni nyina abeyemre ti yare bi efra bontin ba bi atimi bebo wura nipadua no ebasa dia na chese e de ohaw bebre na eba nti infertility eye bema wo pa wo oba wo pa wo fa wani kire Kenoga Herbal Clinic saa so na ulcer yare so na edi wunya me pacho bomoden braya so ye be ko wo moa eti mesra so ma wo yare so a na nche se Kenoga Herbal Clinic ye ni wo yare ano aduro eti hyene so mame abra me be sorry so yi me pacho pi fre doctor imprempremu impo na wuntimi ma ya so ye wa echina doctor set na sifisi ye adwuma efri juada ekopim eye memenda saa na efra no pa nonsia ekopim nonsia free e was 020 40 053 020 40 ana 027 83 73 018 027 83 73 018 Kenoga Herbal Clinic Espresso Adagya ene yewo Akoma etiefo ye beda masipi oba fefe Ambroni ensirani nyina ye wo dia nyame so emfa ni nyina ko mi ni se nsirani doso pa emino empa nyame nsira wo pa we di ani diem ka me sorry so me dof bi otapa montare eche me pa your friend Oscar Fashions Oscar Fashions inti ani diem a me pacho pi and wama Oscar Fashions a happy birthday ede amame eti Oscar baby a will be ya no me ma utrin kwa ene kwa tenten me ma super duper happy birthday Oscar Fashions ya mishra me da say hello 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 Badomani. Me pacho na wo ho ya de Badani. Okay, me da se papa. Me dey ade Marcos, me ya adwuma e wo onua ne onua TV, Akoma FM. Wadawroma wonim ababa ye friend no Janet. Janet ben. That's all Janet boy. Badami no. Okay, me da se na wo yire na de asem bi aba beda yen. Enra. Wo yire de asem abeda ye onua TV Akoma FM. Sa. Me pacho ane. Wo yire se mumienu na motie mo sha brabo no ase kama na ewi akire no wakwa akwafa oba bi e ma che se ehwo nsem aba be ye buburija be me na wadawroma asem a wo yire ka no enokre be ne wom Mame, na so ni de mola. Me ba wani munya fam. Na so woni watie po nyina don mu. E pa to pi. Na so me ba wani munya fam. Ni entretre mu bia wo emprempre. Na hia no wo oni na busia po nyina e wo na busia ti. Ti na so wa de wa kire bia no. Na mo so ati. Why? Be na me pa cho. Se bibi wo ho a wa fom ana wa ye boni bi. Menu ka se minini ni dokwa enini ni ohaw okra minani na nsa na de me firi kwa so adwuma ko fie no na okra me se otu kwan am so okwa hin na so okokuma fi
so baby mo bi on tell my friend kwala na me so pa on tell me and the this year say ade a tell me man ko amema na ko what do I say because me man tell say about for a 2 months 1 week take it time to on the 2 point our brand private car na me dey ko commercial car na no on say about for condition there you na pesa entena passenger scale e don tell me ko do fie na ka me mama mi 11 years ni 8 years ni pe and what you me say ni mu so ono e ti say what ni aba ono dia me ni na sam e hia no wona butu atie na me pa cho wadama sana wo yire ko ni tie wo ye me pa cho onye di sada okay na onye bi sa dade a wadawroma na me bi sa say e betumi aba say bi a problem bi aba enti na otu sa na problem wo no dia aga person o fra mi no ka se na butu afọ na efe na moment come challenge wo dia ninu bi aga meka enti e besi dan na wa hunu se papa e bi a ba bi a wa ban na busuafo nim ho bi ene me ka se me tu ka se se wo se na busuani fo na frania ula wo ka Akoma FM on ya TV na frania ba jo se da na aga no boa pa cha sa na me ka me bo wono me ba me ni pese ebusuafo be se na e atimbo ma kwa bin ana no wale ni e jo na me ka ni mu enti wadawroma me se wankɔ abusua wa mo ma afrɛ wo a ɛyɛ wɔno nanim baabi a wɔpɛ sɛ wɔde n'asɛm kɔ sɛ deɛ obetumi anya asɛm meba obetumi anya asɛm na abusua wɔ hɔ no ɔde akɔma na ne ato yɛn nsa from wa hifie mami baabi metumi yi na no ɛyɛ na abusua tepe mepakye wo ne problem a ɔde ba yɛ ne sɛ wɔno na ɛte kama wakɔ akɔfa ɔbaa ɛyɛ nokorɛ me ngɔfɔ baabi asɛ de ɔka no enti no sɛ ɔne no wasɛm a na gu na busuafo no ma ɔmfa ntoma nim sɛ aberanteɛ wakɔfɔ baa sei n'ani ne ho anaasɛ sei ɛsɛpo why mepakye enti wo se wonkɔfa a wɔbaa bia sɛdeɛ wɔno ka mesrɛ wo ne die mara meni ano yie wɔ saa bere mekyerɛ sɛ wɔyia no ɛna mebisɛ sɛ ɛyɛ n'abusuafo anim na mehia no mesrɛ wo ne die mara me ne wo ka sɛ yɛsadɛ ma mɔfrɛ no a ahuayɛ bi a ɔkɔ biade ba ma mo why ɛnyɛ me wɔ fa wo ɔno ne wɔ fa mede ne namba ɛma mo mepatɔ yɛwɔ obia namba yɛwɔ wɔ maame namba sɛnyɛ wo na ade namba ne bɛma yɛ ne o yɛwɔ saa numbers ne nyinaa bɛmɛ na ɛno nti na meka kyerɛ sɛ to bo ase na bia wonim obi a ɛne nakasa maame mepatɔ wobɛtumi afrɛ no why mesrɛ wa why mese to bo ase na bia wonim obi a yɛne nakasa mepatɔ sensa bibo wone wose because say mobapani ewo 11 years ena bibisa say mobapani wo 11 years ya dabai ena watumi akwakogira baabi akoka kye wo bi say yemfra wo na akwakofa mpena dabai ni waka kye ni wo fa no ana wopo kwa edusa say dabai no obey you wo bo charge dabai ohima me see a question ya wu bi sa me no make number 1 za ya na bi se se because any phone so na me no wale me ba so so na se o ti ma se ga kra de unim onsa woni abrabo no eni abrabo ahyase no se de wo be usini oba metwa se de wo sini oba be hyase no eture bi na se ensakraye ba oba no obehunu se woni ne tie na woni na hyase afi efie mienu a wonim se de wo yire Janet ositie enti dro baabi na osesa wo be woni se wasesa bibi kwabone meboa no kore da seso age me so sa wo se ye no kore wokọ adwuma a opon tamben ma me so that question na ubisa me no answer me so me dika ka say e ko ni me de ko na question say ubisa me nye ready say me ya no sa bre yo no ka say no bẹ́ẹ̀ ni ẹ̀nìyẹ́mà bí ebi esi ma no ma no kọ fa da ha de me so ni bi o. wọ́n di ẹ̀mu wa nọ́mpa mímí di ẹ̀họ́ ni di ẹ̀ha mi kura because wọ́n sisters wọ́n ní wọ́n sisters ní wọ́n brothers wọ́n kura wọ́n fẹ́ yẹn no wọ́n mẹ́ di nka fẹ́ mi yẹ di ma tẹ́m ẹnu ti ẹnu kura di ẹ̀dá nkyɛn wọ́n mu kura náà wọ́n teta ahọ́ no wọ́n mẹ́ di ma tẹ́m náà ẹ̀yẹ wọ́ awu mu. maa mi tiẹ̀ ni o ẹ̀yẹ mi ti sànù o ti ẹ̀wọ́ yẹ di wa tẹ́m mi mi ntumi ni wa tẹ́m. ṣé ẹnna mi kasa wọ́n sister mo ní wọ́n brothers wọ́n kura fẹ́ mi yẹ di ma tẹ́m eti wọ́n di ẹ̀wọ́ di ma tẹ́m kura náà ẹ̀ha mi wọ́n di ẹ̀sán náà asẹ́m ne fa ahọ́ wọ́n náà asẹ́m ne fa ahọ́ wọ́n di ma tẹ́m ẹ̀ha mi na wọ́n mú tari nkyɛn bi no wọ́n tari nkyɛn bi no. ẹsẹm didi ẹdi ẹmu a ẹdini fún ọdidi mara wọ́n ti mẹ́tì ẹ̀ka sẹ́
me need to mention a bush here. Let the boss, what kind of what in your radio soon? The family bush here, no one can answer here. I don't know the football. But when I am a football, why to be thrown in the Mala? Why? Papa, and you wonder why you let it come. Problem be a maho. Problem be a maho. And answer will be piano. What can you break? What can you break? I just was here and then we say, I am from Samano. I'm from the Metro. Me better be a transfer. I said, Bushia catcher was said, there was when we are brave. Who can you be beside from so as one castle to say from so good? One in the Shabra, Bonas saying, and I wouldn't have saying. When you there, or two ways, so I am a bonny, so I am a bonny. I am a little bit and you must have 50 minutes away and it all. I am a why you be a bet me a kawaka and to a baby. So why you be a cat? Now a man anymore. So why you be a kawaka? Why you be a cat? I have some harbor. Or China, I mean, I don't trauma or Brandon Trainers. So, need to know what is happening to my room. I want to know. And you catch a wound, you know, now. One more trace by the soul, we are threatening. And you catch a wound, you know, one would you be a deal. One would you be a some one mother threatening or Bessifio and Obessifio, but wouldn't you know say? A brother no shabra, bonasiano. If you want to see, and you say, Berman or Barbara Sifia. And your mummy are doing Amufie. One want to be catches was Sifia one baba Chanabono. One when you say ye. When you know, Omunya say ye. Nebra, one in a brass say you have organized a Juma. Now what Baby see why you have organized no. Now when you know no money baby. It is a will be a treteno. One was one way a buffoon one. The patch of which so. Say wouldn't you know no more threatening or Bessifio and about one babono and or by me patraka such a one no mammy. They don't make you be yet man out when it is no canning now what say. Gemino what can you know what say? And you wouldn't know what the end of now yet did the war. But I tell you, who makes me a cat, but they put on the Johnson. You make a show in the Yame. Miss Wonder, what you're in Danya, and you are fun when you are free. And you are fun when you are free. Now, when you are in Danya, what's it make me a day? Papa, what's it me a day? Now, what can be? Yes, you man, I was not here. Never said yes, I will. Said you will manage to go. I may be out there. What I did there. So I'm not going to say, oh, you said that that's what it is. I did the watch Matthias here, but they may catch a winnie. Miss Wonder, what you said you will see a bram a fair crime, Bisa Waka, or may you no. Now I am a fair. Not just a way you no. It is a problem be about Uncle Bushia, Nebushia Frame, and Frembo, Matthias here, Nemum, near make catch on and say, wonder what you're in danger. And to win you when you want free. Now, when I win him, how I wonder when you see a bread, and you know what about what I said that they were honor. So, what back when young crump person or grand washer, papa no hatasrono, now was so young no quafua. What back a quaya mufas or much to be a Jumano, and I must start say, eh? And you wouldn't nabre. Tell me why you all boy one no money ho. Wama dawroma wama twa wam free mu na nua bia wode ne sate anase ne kokromoti ebeka baba wa ye ne de oba so hu asem ni mu kura hu enya de yala ne no ka se sie yi ne tipi ne bu se fatia tiya baby because o baby a emra bi ni wa chewo papa eno dia ye baby eno kra de enya na abeka ye si ana mu hobi na mo dia me ka se wo ye mu nua no threat no no ka se oni me nyan tete bi a but what me do radio station hono mo dia ro me no me nyan tete so baba be dingo mo ho e ti ko se u bi sam tete me be bu no enye se dia me bu anim tia enye de ya me jena wala bushia oni me nyan se mo be ti akwa bushia ma bushia fa fra me no ka se bushia ni dia fra me but what me ba hono mo dia no fra me in fra ka nyan go so what na fra me na hu be le wadu ko me fra no ga zo kuma se ni mi so wo Akoma TV. Why I said, "Okay, I don't know how to." So, we know how we need to go see it. And I said, "You mean, man, no, Obi Anthony, the music of Baba, so I'm not said, I send the grace here.
ɛnyɛ dɛ ebusuafo wɔ hɔ bi nua ma no mewale no wɔ hɔ bi eti nyɛ dɛ ebusuafo nim wɔn ɔte aseɛ. Wunua ma no mo deɛ no omu wɔ awadeɛ n'ase bi ɛno deɛ mete ase no wɔn obi a ɔwade a enuafo ma no omu wɔ awadeɛ n'ase bi ba me kyerɛ sɛ ɛnyɛ awadeɛ n'ase a no ɔmo tie no de kɔsi fie. wɔyɛ react di a so mo react a ɛdeɛ na biribi ankɔ yie ma wɔtɔ yɛ. yɛ na ankɔ yie wabɔ wɔn mu din. ɛna mɛsɛ ni wabɔ wɔ bi din. ɛti mesɛ ma no so wɔ ha wɔyɛ mesɛ meyɛ adwuma. wɔde wo na anya wabɔ wo nua. ɔhema meyɛ adwuma mi pɛrɛ mɛka ase o eti wote asɛm mi na ɛfa no so hɔ yɛ. papa sɛ na wɔn wonim sɛ problem ɛwɔ hɔ eti na wɔsɛ wɔn ne wɔ yiri so ɔmo sa problem no ansakora na apia bɔnten. mese wonim sɛ problem wɔ hɔ eti wɔn ka kyerɛ wɔ yiri so ɔkɔ ware baako abɛka ne ho. maami kwasi na obi sami ebi mese papa asɛm na wɔba ne kan wo ka sɛ ɛyɛ nto na mi bisa na sɛ eti wɔn ka kyerɛ wɔ yiri sɛ ɔpɛ so ɔware baako ka ne ho ana. ɔhema obi sami mi yɛrɛ tiɛ tiɛ ma wɔ de wa ti mbɛgorɔ ati bɔ ma nti ati mbɛgorɔ. ɛnyɛ ati mbɛgorɔ asɛm abusua ne deɛ wo de bɛkɔ ba mese wɔn kasa na wɔ yiri na problem bi ɛna ɔna problem bi ɛna ɔdeɛ bi bisa no sɛ wɔn ka nkyɛn wɔ yiri sɛ ɔbɛkɔ akɔware Janet adwoa ɔbɛka ne ho. adwoa amfrɛ no adwoa wɔamfrɛ no anka nkyɛn ne sɛ ne kuru deɛ wɔma kwan na wɔnware no nka ne ho. pa wɔda woro ma susuan paa sɛ enti sɛ wo ne wɔ yiri koraa te hɔ yi sɛ nyɛ no kura mpo a wotumi ma wɔ bɛɛ bi kwan sɛ wɔmfrɛ wɔ yiri na wɔ yiri te hɔ yi ɛna anadwo bi woba yɛ a wobɛhunu sɛ wɔne bɛrima bi ɛna gyina hɔ mepatwɛ ɛno mpo kora nka bɛyɛ wo dɛ mese ɛno mpo nka bɛyɛ wo dɛ sɛ anadwo bi wɔ yiri a wone nabere se anadwo bi ebia wɔba wɔne bɛrima bi ɛna te hɔ anaa wɔne bɛrima bi kasa anadwo anaa wɔbia wɔ mantam ne adeade a wɔ yiri no paapa woyɛ nipa mi yɛ nipa nka bɛyɛ wo dɛ. ɛnyɛ sɛ deɛ mesɛ mepɛ mede w'anim bɛyɛ fɔ mesɛ mesɛ gyema da gyema me mɛsi me ware ne wɔkie ɛdɔne me wɔsɛm a ɔne me bɛka wadaworo mama kwan mo nkɔnkɔ hyia busua mokɔ a yɛn so yɛbɛyi yɛ rep amena ba abɛtena mu bi wai meda wasepa ɛhyira nka ho ɛnka wo nso nti ɔbɛ fie maame wokɔ fie wai ɛyɛ ɔne ne fie nua bi antimi mfa ne nsa nka ho enti wo bɛ fie why okay yo frɛ na mame frɛ na mame aha yɛ Akoma 87.9 FM ɛna afɛ wɔ nua TV ɛnuafo no a mugugu nkyɛn no a mumu adeɛ no a mototo ɛde one okay hello mame wadama umodi ne baabi awo but deɛ wunim no ka kyerɛ yɛn deɛ minim ne sɛ ɔka so wɔn sɛ a baabi a wɔboa girl no maame bi ɔtɔn waakye wɔ baabi a ɔmoyɛ adwuma no nakwalaa ɛna ɔfaa no ɔde se da adeɛ mɛtumi aka da timpire koraa ne sɛ mete kwasi ada no ɔne ne bɛtena anim hɔ ɔmo tɔ kosi a yɛano a ɔme sesa hɔ Monday no ɔne ne bɛtena hɔ yɛ kɔ bɛyɛ 1 month ma kɔto ne sɛ ɔne ne te hɔ maame kaa sɛ kagya ne bɛ anim hɔ a mɛbo no ɛnyɛ sɛ nka mɛtumi abo girl no ba na nka meyɛ spɛte sɛ ɛnka ɔde buo bɛma ne yere na nka ɔyɛ biribi saa no a ɛnka ɔde bɛsie ba sɛ deɛ animanim ɔtumi de girl ne bɛtɔ na maame kaa sɛ ɔde girl ne bɛ anim obie ma mɛbo no obusaa me saa de ntam ka kyɛ sɛ ne mu ɔnyɛ ne deɛ enti sɛ ɔtwe mpena a ɔmfa ne nkɔ baabi a ɔne ne twe mpena enti girl ne deɛ ɔne ne twe mpena me se sɛ ɔboa a ɔmfa kɔsia nye bodua ɔboa a ɔmfa kɔsia me se ɛyɛ nokorɛ ɔne ne twe mpena ɔde ne tena ne kam ne ne twam ɔmokɔba me se sɛ ɔboa a yɛmfa kɔsia ne yɛmfa mo hɔ no ho de sɛ bɛwo sɛ nipa nsuro nyame but yɛka bi abɔdeɛ a nipa pɛ enti sɛ ɔse me boa a yɛmfa nto so na yɛmfa mo hɔ no mɛyɛ nokorɛ ɔtwe mpena meda se maame sɛ waka nea wahu no wansuro nipa amfɛre nipa na waka nea wahu no onyame nhyira wo ɔnhyira wo so maame ase okay aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛna afei onua TV okay yɛnkɔ nkɔfa Royal Homeopathy wɔn nkɔmmɔ tie bi ɛsan sɛ ayaresadeɛ
ɛho hia for ne atiefo nyina medin ene Dr. Ibrahim Adam Isa me ne kwankyerɛfo pani ameda Royal Homeopathic Clinic Accra yewo Madina Ashalbutwi Japan Motors odeko Lakeside hwa ena oba Kumase nso a yewo etimetim Pankrono etimetim Tafo Pankrono etimetim Monique Junction ehwa ena yewo na ewiase yese ama me ne wanse no na efriyare no bi benya nso a na efriyare kro no anonti ene da ne da nyina bebi a obete menka no na eye apomden ho enkomo na Royal Homeopathic Clinic eye ayarehwe bia ye hwe enyarewa ahoduo bebre na homeopathy no yenye surgery se yede sekan anan nade e papa nipadua no ayi yare bi afri mu no de eno de yenye nesa na emomu no yewo alternative means ana kwanfoforo a ye fa so ede esa enyarewa free nipadua no mu a any side effect kra na adofo empanisi nsuo to nanso efomodin ya share promotion bi ase na manhye promotion yase ana menim se bi yare hihya amanfo ho nanso no fame konti na wo mo akafie esan se ne no ukọ ayarehwe bia ba bia bewura bia no na kire se agese utua sika obeye lab obetua sika obewura ha kotua ha obewura ha nti kame aye se unkura manfo 10 million 20 million bia untimi nkọ na wei ene yede niam agu akwa mu se yede 1 month bosome baako esi ho na yaye promotion kakra ede aboa oman no enti aye ne se Oba ubetua card no ye 100 Ghana cedis kanetete ho 1 million na utua ye no a eno ne yede be ma card ne ya ma folder fefefe ye be chekere won sa take vitals bibia kama na fe ubewura consultation ana consultation room na woni doctor akotwetwe nkomo na wa cherekere wo yare mu a cherekere no eye free of charge na ese atwu moja na yede collab na ye kofifi mu bibi mu dudui mu ma won so a eno nso eye free of charge ye nye wo hwe na yewo afidie nwanwaso wo ho no mu a afidie no nso yetimi de hwehwe nipadua no ye diagnose wo nipadua no free witrim ebesi wo na ase ebehwe wani wadwim wahrawa wo brebo wo saabo wo dwonsotwa wo ntinim wo nkasem wo mogam wo bam wo bema wo bibia kosi form free of charge ye nye wo hwe na sefatase ye de usi mfidie so ne massage won so a ye be ya ma massage kama na said ye wo yare atie bia nso ye be sanso ema waduro free of charge ye ma eduro eka ho kama eso bia banti fa telephone number no eno ne ade a ehia 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 the Vodafone line nso ye 0204 496 212 0204 496 212 sa number na wo fra wonsa ebe kame wono ohwe me wonia TV de eda TV na ni kakraka fa na efreme ye adwuma firi dwoada ekosi memenda ye hye adwuma ase anopa no nson ne fa 7:30 ni apon enwumre no num 5 o'clock na mesraw bia na me mo wo yare yeso yes esan say fidie so time and brain ye di ye adwuma enti se bia ma wo yare yeso a na nkere se yensa enti mesraw baby bia wo bia wo tie me ana wo hwe me no yare bia ha wo no bomodin se wo de beba Royal Homeopathic Clinic me se card ni 100 Ghana cedis 1 million hey ye be ma card ye be ma folder ye be diagnose ye be ye lab amount ye we fidie o ha ye de be hwehwe ni padua ni mu nyina be si from 100 cedis afei study we yare tie bia nso ye sam waduro free 100 cedis no a ya sam massage nso aka ho nti ba bia wo bia so your oba na wo hu ayedin ama wo na sebi ayare ho ama wo ye di twa wo mpoa wo ye bema e na wo hu ayedin ama wo
oba me ye practitioner nanso yare ya me huna na me wra ho pa ye stroke okay se me te ho ya ma no den na nyame mfa sa ma na ade ache na me bie ma no akasa me ba ho ana me yere ho me pagya me nsa me empenye ye me pagya me nan a enye ye woyɛ wo ho hwe kura bi kura baabi a wo kura yebusa wa wo hu no wasabadane akoda arɛho sempa na stroke enka nipa preko pe betimi abɔ kokɔbɛ ya afe nanso ya na ebi wo ho a yenim ne symptoms ana ne kokɔbɔ no ana yɛmpɛ check up so obɛkɔ no akotua 100 mi ahwehwɛ ne nipaduam de ɔde bɛkɔ akɔ ne ya achiwa de bɛkɔ akɔ wiki ba ɛwɔ breko nso a yare ɛka wo to hɔ a ɛka wo bɛbɔ no enye kaketwa etimi sraw say ye typhoid fever ne hawo malaria fever ne hawo diabetes ena hawo sabi pulse ana koko no ahodo bia ena hawo sɛdeɛ wohunam dua no ɛyɛ wɔ bia sempo wonyare a bomodin sɛ wode wani bɛkyerɛ Royal Homeopathic Clinic na yɛde mfidie na diagnose nipadua no kama sempo yare nim na sɛ nuane bi ne niema bi ani kwan sɛ woyɛ ne yɛse yɛkyerɛkyerɛ wa yɛbɛkyerɛkyerɛ free woyɛ bɛma wo prostrate na yɛ kɛse ɛyɛ kɛse a ne niema yɛ mienu aida sɛ bɛsiizi wo dwonso na na dwonso no bɛba wa afei bɛduru baabi dwonso ne ba koraa no a unhu no enti misraw fa telephone number no ne ade a ehia me se yɛ promotions no nko oba na wutua 1 million tete ho de ne 1 million and 800 cedis ya eno ne yɛde bɛma wo card na ya ma wo folder consultation ye free lab ye free massaging ye free afidi e behwehwe wo nipadua na be diagnose wo nipadua no free soro abesi form ye free ne yesanso ama waduro free umpe we na apede yi na mesra wo ba na wabantem se be ya ye betumi ahwe wo ntem na wakontem enti fa telephone number no se de me kan ye no se ma o yare so a eno nkyere se mensa wo ye oba wo be mu akwakoro wa basiri wo tumirika nebra Royal Homeopathic Clinic Kumase yewo etimatim Monique Junction unyafa etimatim kana so besi wo Monique Junction oba besi wo manimu pe sanso ena Accra yewo Madina Ashalubotwe unyafa Madina ka usi Madina Zongo Junction benso omo pa Ashalubotwe ufa botwe kana usi besi wo Highway Taxi Rank omo abo apata fefefe na taxi fo no unyaka kyerem se wo ba Royal Homeopathic Clinica obia de wo beba ana wo de fa number no ene ukura telephone number wo ko ba bia wuntumi nyira 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 Mr. Baby bia wo bia kwasi adanko ana yenye adwuma ye adwuma free joada ekosi memenda from Monday to Saturday ye share adwuma ase anopa no nson ne fa 7:30 ni apon anwumre 5 o'clock etimatim ye wo Monique Junction Accra ye wo Madina Ashalubotwe yare bia hawo said the medical can semaboso semimo so me see ye promotion ubana wutua 100 Ghana cedis ye be show free niasa ama wunro free of charge eti family telephone number na etwa to na ebre ni nti dodo akonwa ba akofo nye enkaso eye 0242 951 005 0242 951 005 Goda na 0204 496 212 sa number ena wo frame a wonsa ebe kame na ya twetwe enkomo menua ba ma meda se papa pa gabo de ya wono frɛ ye na wo ya ekye ka so wo frɛ ya wo ka se wo mu nkyira wade amiye no enti no oba no fine na wa me yesi yeti ase wo ma nware ordinance patom ye twa ye ho na obo me hu ye wa soru dua so adan ene de me wie ya bo doctor si menya hepatitis B ene na wonti oh hene
yire Dr. Akosia Duaya wo power specialist herbal hospital nka yedi a wonsanya binie woje hepatitis ayeresa ho award nkwankron na se bibidru foko akansie wono na ji hepatitis award woje ji bi wo America ne UK abrochimem na aka so je ne kwa sa na fatty liver ho ofra ye dontwon ebeko prostate se kompa ju ko maboso and all set wo se ko to dwenu aye goso kra fako power specialist herbal hospital we drankasa enye wenko a osa yede hodo bi oba unchira me ho se mebre kumase wo fe yes lebosomtwe road Jasbro filling station opposite Enkran kwabenya pokuyase SCP kwantimpon so takrade anaje estate anaje MA primary school ehwanimu telephone 0244 544 if I try dia na wo pe dia na me pe ne dia o ya mempe e na aka chen se dia wo pe ye dia he na me ka dan se dia mempe se ye be di iye na afi do be ka se o wale oba ka me na se ye be di iye no be ka se o twempra o meche ndem hu a me ntwe ma no o ka kire no me pa try anopa wi anwumra na najo me pa try na ya nwumre o kai pa onim o kai pa na ya nwumre e wo henefa e wo taifa be bia ne master ya adwuma no enim ho no master ya adwuma na enim ho na e di san komo ya fridge ni TV no me pa try e hwa na o ka kire wo me pa try na ono so card ya kire wo ana ono so e de ka kire me so ono so e tesi na ni so enti metimi ne na atena na me sen a metimi ne na atena na o se asma ono so metimi ne na atena na me sen a metimi na o se de twa to okra no okwa asore na so no okọ na o ya me ho ade awi a my ready say me di na tia kwa asore na me sen no so my ready ansa na start etwen pena no okay was started so one wo etu anamon etwen pena no ode wo kofie like na busuafo ehun me pa cho wa fama nko fie ye tran ya che ya na onim of me nkwa busuani bia no no so enko ba bia nti ye be ware no ansa na onim tu anamon de me ko kire ne papa na che so no wo yansa na wode wo ko kire busuafo me pa chan okay enti sabre na wishia no no na according to na wo ne master ho ne master ni o kana nya ne master like asa no abakra ha oni ba bi tintin na wode da sa master ne nchen na wode be fa nadamfo a o ka ho no okay enti sabre na wode hu wo no na ehene fa na no wo kro ba cho tama o hu me foforo ne de wode me ko nadamfo bi ho wo kai nadamfo ne din me pa cho Isaac e friend Isaac o te hene na o taifa ho ba se mi ni ba bi a o okay e friend ko Isaac tinadamfo no edam na no wode wo kro mpa cho ho na wode me ko one day okay e free wo kro no e free wo kro no na me ni bibia na ye hia di nkomo keke na obi a e ko no kwankọ pem se na damfo ya me ka se e friend ben no e de ne ko mu fie ho papa ne ma no ba bia obo plywood si so ana afi de me ko tena ne nchen a obo plywood esi so enti woni na da plywood e dan me pa cho na me na da plywood den no na je se wo hia no kra no na plywood dan no woni me pa cho da bi na wodi sa ne di obo ano no woda sa ne na woda shop one na oda oho e ho na oda asa akopem se mi hunu na okonya e ho plywood na e ko da mu plywood no mpa chan enti me pa cho sa Saudi ni e me pa cho sabre no na wo bra da ho no sabre no amokoda plywood dan ni mu no adan na adwuma na wa ye no wan fa bia ma na wo bra na fa han den antre mu mo ka che nsema no ma afie ho no wote ye sabre no adan na mo nsandi sika anasebu amuwo Ghana no mpokra no minim sa sabre no obia ahan dan ana wote ne fie adan na no oni mu dan ni mu bie adan mo nsandi ne sika etibo da plywood no edan ni mu ye da dan ni oduru san ye da dan ni ma kofi se me wo e ho na me wo me ba pani no na hokra na nsuo to ayiri fa ye ni nti tama me wo me ba nsuo se me ne manyina nti na kola ne da fon to benya asma nti school na okọ e wo taifa ho no na okọ no chiche ni na ma na asma druma e koye nti ho no na ye tena ya kakra ansa na editu ko ba bi na ye adwuma no okay enti na che se wo hia no na organize adwuma no no onye mbacho na onye na adwene kra se me bacho da bi no onye na adwene kra e na woni ni me yenu start se adwuma no ekwa ko ba yen se tama mi hu na no da fridge nso abontina na mi AkomaMuNsem dwumadie no eno na wo hwe na wotie and then this is Pastor Julius akonya right nya atefo kwa ati asese sa na be ma yede radio se pass enu aba no enu aba ma no tumi ani ye di nkomo balade ba kwa me pese
ɔbɛtena ho ase ne sɛ waka busua sɛm amana yɛ animonyam ayɛ fɛ wakyerɛ sɛ woni mamammerɛ now ne nkɔmmɔ nyina ne sɛ ɔbɛkɔ ɔbaa no busua ɛhɔ nti wɔn nhyia ɛwɔ hɔ na deɛ busua bɛka no ɛhɔ na wɔn nsɛm bi a wɔbɛka yɛde awurade ase but then aware a wɔn ware no ɔno agye tum sisi ɛwɔ afidie so sɛ ne yere no Janet on countless number of occasions a wagye ato sɛ ne yere no that is fine now Janet problem ɔde ba ha nyane sɛ ɔne bɛrima abrɛ and wa recount ne events ne nneɛma a wɔn afam kyɛ sɛ ɔma berɛ a nnɛ nyame adom nneɔma ayɛ yie ɛna one abaya ne friend sɛ one adwoa aka aba bɛtare ho a wɔgyeɛ ɛno deɛ wobusa no ɔse nyɛ nokorɛ but yɛnya a lot of evidence sɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ now girl no ɛnka sɛ Ghana ha yɛkyerɛ aware dodoɔ Janet bae no ɔnka sɛ yɛkyerɛ aware dodoɔ onim sɛ amammerɛ kwan so no wobɛtumi aware du that is fine but yɛnhwɛ berɛ a wɔ mo ware no bɛrima yi bro mo hyia yɛ no bɛrima yi ka kyɛn sɛ ɔpɛ sɛ ɔware no na ne problem ɔwɔ ne sɛ ɛtɛ ɛwɔ ne ne so ɔpɛ ne sɛ no sɛ ɛtɛ de nsi aware kɔ ntimi dɔw no ka kyɛn sɛ mewɔ asthma ɛwɔ mu a na aba na me ho mete wopɛ me mepɛ ɔka nneɛma mmiɛnsa the last one there was last asɛ me pacho mu misa ne ma na ɔka no so no sɛ saa nneɛma wɔ nyina de nsi aware kɔ ntimi ware ana obu so ɔba nso sɛ wɔn nso ɛdi ɛna asɔre a ɛna baako na asɔre so ko memenda sɔre nti wo ware ni wi a ɔne ne bɛkɔ ɛnyɛ ezie wo se memenda sɔre but ɛnyɛ ezie nkwa na kɔ asɔre on Saturday nsɔre bebree but nti one of memenda sɔre me pacho munya settings ni ye na Pastor Julius aye blue afi no wabaka na my me blue on yo wo there mo ɛna nti nneɛma miɛnsa sister eji tum sɛ mu bie no hɔ esi na ɔne wa ware ho kwan ɔbɛware ɔfo cha mama yɛnyina nim ɛnenne ma fo ma ya aba wege fo ma ne indomie fo ma yi ɛtɛ no nko akora no ɛyɛ deficiency and putting off lady and putting off you be what let's be analytical mama yɛn trivialize adeɛ no now asthma ɛba na twa wato hɔ na wo ho mete ɛno ne ade na ɛma bi bɛka kyɛw sɛ bɛɛde nam no ɔba bɛɛma na ɔbɛde no wahwɛ me wontimi wa me anko wahwɛ me fɔm bayi sɛ wohyia bi a kɔ bɛka kyerɛ sɛ na asma bɛɛma deɛ wobɛɛde na nkɔ wahwɛ me ni amputi sister yi off asɔre asɛm baa mu amputi sister yi off na wobusa sɛ ɔno nso ɛdeɛ na ɔpɛ ɛne deɛ ɔmpɛ ɛne deɛ ɔno nso na wamfa anyɛ wo de wamfa anyɛ no na wamfa anyɛ no ɛno nso kan deɛ ɔno nso pɛ ɛde kyerɛ sɛ mekyerɛ ni nan mempɛ sɛ yɛbɛbɔ berɛ yi ɛfɛdeɛ baabi no na wokɔfa mmaa abɛkekɛ ka me ho a na wokɔtwetwe mpena wɔka kyerɛ wo mama let's respect everybody's emotions and thinking yɛfa no korɛ nka asɛm now ebia girl yi sɛ boy yi ka kyerɛ no sɛ mede yɛbɔ berɛ do baabi na yɛyɛyi a mɛfa ɔbaa ka ho a bia nkonkon ho a ɛma saa but menim sɛ woyɛ media forever it is a me ho kora na me bedan ya afọ kora da chi bia na we ya media so I am doing everything to make sure say ye be yes that is position gauge now nyame atom all my firm for organizing work akoye transfer space to space whatever am na nyame atom all my nya baby agina esi abrosan atimi be organizer na omo adea na a failure wo champena when the wasas we swa over taking light ni nuanom se the fast say come ne no na be man born a command ya won kana no ntum obefa ma 1000 na won kana no ntum san you man yensamfu o he wonim say ni nuanom nkwa your families be ho a oba na ba no na ono ane maame ana ne papa bisa na say be man o ma come there ma da bi mpacho ma come no na oye okọ no okotwe ne mpra o mafie ano obafie na didi and how me dey sorry kwatena ware na se obenya is what the is beba na mo ba no wagya no no de na beto mo so yanam ka se sika nko ane abrabo ho yanam ka se sika nko ane abrabo asumdwie nti se be ma na wote no onya wo hwe no otem sika no de to se gine di no so na okobo ne bra bia it is enough se oba no tiase na wotena ho sa na abusua mo dwene ana sese be ma sorry no yi na Akoma ehwe ne ma school fees no ye de sese no jam mo baba no ho ebo ne bra se de opa bia mo baba no ntina asesa pastor bi de am han se wo kwa bonten so na okofa yade ba na wo de aba beto wo ba no pe na bebre eno de won hwe na hey ayo ba no mo baba no na bebre mo nka ho
So mama me person me establish say nobody is against our dodo. But based on principle, once abranti and ababa you can say you better not go say we you abra yenye saadem. On to do things that what ten or was man will be no better now. Mama, we should hold on to the principle. Exactly. Now, get bahano on no crampre. Or says how about plan, he's okay. But on ordinary principle so what can plan us also over for such a what catcher and say over one for can and you dear a Japan family man uncle and also felt a Jumano now will be uncle baby. These are the only two things I hear per se or sister with your phone share a whole neighbor can could be. I have two things either say obey respect obey if you say mama say obey and it's up wasn't go share what gaby I'm never saw obey no and no job right and answer or more to branches or nothing like that can me can say what baby to say your banner respect you mama na say for all you know because now baby said be your baby said be our me can Janet no e bia be ma o musi so 11 years say be ma bia answer baby but what you need ni ebuo e dey amount and no fee okay now they will do so dia o person just answer there say orient mama no mama you know na respect free be mama okay we respect him pa temi so person respect but no mama you know we dey share busu afia either say obeja oba na to so bombra ana say odnaja pade be ma no wakwan baby no family me da say anka hit patch no eye kama papa me say samia ma fa bi antare me kotodwa na say na agigi mi yi a enka na menim enra me ba adwuma na me say yakua me no na gidi tare ye na wo ko ye dan because me de he me na ni na me tutu kire na me tutu kire se me de jai na me say ade ye magic wo de nda so tare ho kama papa me si me kotodwa yi de na ye me na obi de nsa ka me say ya na me ya me wo de nsa ka me kotodwa ni say pe na ya me ya me ho hwi ya na enye yie na me de me wire de me de ne wadwuma mu ya efise na me ya me ho hwi enye yie afa de magic be na esie yi chese me hana me de na me de me nsa kekan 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 na ya fa kire enya ne ya bi ka hit patch aya me nwanwa de se me kotu bi aguo me na me kwa tie na de and de na me je me yusuf de na me asa me je and de me na me de koro eti aya kama we de no an ya ka bi no wo de ba bi aya wo bi akoda na ka hit patch fo ya de sika nto bi o na mom ya je se ya ka ho asemi ni ya je ti ada mo beba ne boss na mo de beba ai boss ne atumi ya na bushan champa eti wo de okon kranta kraze Panacea Pharmacy than the Pharma Tamale Malarigo Pharmacy Western Pharmacy onyina benya bia to offer 0599 802297 0599 802297 0248 509003 na wama wonsa akabi home sweet cereal lego mix no your friend Tom Brown ye kama se nkoda ho pani ho obi aho na de yie pa poku trading kajetia Dr. Mensa Edu Pizza K Ebu Akofin so tana so atunsu wo nyina no mubenya home sweet cereal lego mix ni bi ato na bomodi a na fresh 0246 697358 0246697358 na ema wonsa enka bi pa na kama grofa mojadro de no be grofa ye de koko na ye na ye de enuane no ahodo aka guma wonsa ye otititu da na dwa wontumi na ni nyina no onum bi a etumi ebo wo frɛ Dr. Grofa oba okofichi a wote ya no 0244596532 na ema wonsa enkabe na ma me nkɔ ekrase doctor won me hu se ne wo su bibi mu na me de ma no die be hunu bi abeka enho adwuma na me ye se me hwɛ we mu na me ni hwɛ ho ne ye se me hunu papa na de na ade ma evangelist ensuo to eyi enkran na nto kumase a enye hwe ye be de ma no enkura biscuit efo me papa wase enkura biscuit wona na o ye ye fancy obansem echi obansem ai oye dan ya meje se enkura biscuit ye ko mechi anti man ka no kora na ma nya ntafo ma bana na bibi ya na ma nya ntafo so ohun de oye me ma nya ntafo ne
Montafo di asemba yo. Montafo na fa dodo. Di asemba. Ewie. Ma mentia Romanfo mere wafo. Na menka nkyere mere wafo nyina se enumele ba Christ. Wana sundue enka Romanfo mere wafo nyina. Wose enka usunsun. Enumele ba tampa wote ase ampa. Fa ho ba wurade na ho nto santo wa enye obi a wo abrabo na wazese ni yi. Misi achi am. Ewie okurasi ni doctor a me wo Kumase Breman. Efi a ya tro gate nanim. Mimi fie gate ni atro anim thank you Jesus. Na ene Breman Presby eye nhwanimu. Na me ye adwuma firi Juada ekosi memenda. Eda me fanya adwuma ekosi ada ene me kan ba nkudi na masimi rozo no anam kom ba bi. Na de ni kan se okurasi ni doctor me nkwa me ho na wo ba. Obia mfa card sem enhurunhura. Emfidi a me di adwuma nyina me tususu na koto ye ye mfa fidie bia nhwe obi anyi sika se ye cheki sugar o pressure o se ye di fidie scan ni padua na hu de ha wo no susu sika nti manya to awie fidie nso mo se ensentem nti entu ahwe nti wo ba na cheki obi bia awie na adura wo hia na adura ni de wusu kura magi sika nti ne de ya no ahwe no nso ama me na okurasin doctor se ye hia wenwu wo a unim wo bia diabetes ene ne ko ene ne di asie amani padua na ye mobo mi waduro pa na me de maka me se wudi mi nsen ko achi a ene ubedu dokno kwa si ye ka diabetes na a ye de ye ka no asichire yare no muntie se e ka wo bibia amani padua no sesa se tie bia wo ahofe wunyina so wo ye bema wo memasem wo ye oba nso a na amu ahodwo se sumi a emu atentehuo ne yasa no na emani paye mobo se etimi ma wonsa no nyina afimfim na wo ase de mpane a wo wonsa no se ye diabetes di a wo de ye type 1 ye type 2 mo a mo bo pane wo fie nyina me cheachia mo se sia de mu ne akurasi ni maba wo hwe machida kwai na me mfa duro maka mero me di ni kura ma dodo ensentreni a asaba ye heba ni kuradi nko a fi se ye ne ye kan kofo wonsem enu ntimi sre wada se wo pe diabetes ye duro anom me wode wa wo noa me wode ye powder ana me wode me ama noa ya hodo me ensa na de obenya bia eye wosebo eye diabetes ye duro nko a wonsa ka bia wode ada ba frasi anom no bodate ne bo wonsa no de wunya ye no se wo check na wo 11 wo 12 wo 13 wo 17 wo tro na wonum wo kurasi doctor duro nso a frasi atwere ho na be wo se e papa yi ni hu ani ko na duro na ye enu nti diabetes de ehu aduro ho ana wa wudun so bebre anajo eno nso mi wo hu aduro pa obi akoko afa ne tonka na no nyina hia na koko na anwenwe ne ho apempam ho he ni pe mo bo se wa sa agents asa bo bet wo so de koko ayani na odi na eduma bontre so o chi ages na eba se eduro na jo a na ho hihye no na ho dwa no se ye koko nko ade a okurasin doctor eduro ho ana mo am wo sisiyare ana brofo si waist pains sisiyare a eya chiaw emu hihyew eka wo emu ayekuro ye wo ya eno nso eduro ho wona ho dwa wona ho hihyew eno nso eduro ho nom wo ye bema wanya namu yade wo ye oba wanya namu yade wo fra me so okurasin doctor media me pe enamu yade no package na wa ye no package ni bi eno nso won sabe ka bi pa na malanchi ememe duro bi a matu din wiewie me na wiewie me no se de ende ema na ani abre no yensi ani abre akohom abo mo gie no increase ne doso dollar kraba fo mo se yatum enu nti so nya wo ye bema wo de eni me nkasa nsie wonum a krokro wo ba no ebe ye kora nka therapy de nti so no watama no wato ne bu ase de ne sin yi nkasa ntugu wo wi na wo so wie no ana tika pepepe wo bi nsa ka bi ne na obedi ho adanse pa wie me no de hia ni nsuominu wonum wi a ye dwale nsuominu mame se wonum okurase ni yaduro na efra ni wie mi na num nsuominu wo be ma ne ho be ya kono ase ni koko me na me kan hira wo wie me mako ebi aba studio ha na akaba ko ho ifurugu ni boto kese de ba ko akani na no wie me wa ba pa wo se do okura wa ha no boji na fama na na wo se de kru de kwam bolsu wo bi nkam obi anu nti me sira wada wo ye ba ma wo hia wie me wo de nom wonum a dware nsuominu hia kai
obetu afiri mpa so na ka nkwa da mpa no so enua hini nko a debo koko debo hini ma yama timu nsuo na no kwase ne mako wonuma week no asadum half guess ni ye wo meeting ai entime sraw wie me ne de ye nyina ye wo meeting enfie bia wo bia ye fe ni wie me say ye nhye meeting afa ye wo meeting after wie no akono se wo tena so eni kwa ne pe no aye se dendende wo ba tena so kobra no wogina shia e mani hu se belu na ntina ba sesa ho na kawa na etwa ho se ya wo wie no na wo kro no sika kura no pa ngade ma no pa wuntia enu ntime siraw wie me no wa ba ya poni wa ba ya poni ye be baba wu awie o se mako wo wie o wo wie edina de na no kwase mu ni wa ba ya poni na ade achi na sei a na ni kuru no wie me poni no ba primpa so sa ma nyina sei na me yema wa na atene kura si pai amunim koko debo ni hini wo wie a emu nsuo no ekọ yema de ye wo no ebe mu akai wo akura se ye fa ni wie me wonya bia wo wie wo de ba ko homa krokro no na adwene wa mo atim odin fasim finfin eno ba kire kwai enu ndi mesre wa wo ye be ma wo hia bi ana ma mo wo asma duro kase pa nso me ye bi pa ye fra ntehye wa ana kuru mo fra na asma mo de brofudin ade nko na mo de ma yare enti mesre wa no eno nso eno no ana fe wo bia owo cholesterol pa edi ni nya no aduro ho wo pa wo me kase okurase ni bia wo awoduro adentira ye tena kurase ni bia nya yofro anya kase di ka anyima nsade bi ono kwa odi ka no awo 3 ana busuafo aka na okoye ho ade okokurase cheti guluko ho no coat na nso obaye ho ade na awodie kurase ni be ma bia egunsisim oguru ho ensia wo de bosumi wo de mfie miensa ba wunsia isa akura no obi a che nyonko 8 months na anika na low sperm count memu adura ma ho nsuo no episa abrowa empampa esija ho ada ana fei mu amu na se etitriti amosom de moti apan no so ne pan no bo wadin no obi afa nto ma wuntia so yare ene kumase pan no 50 cedis na be ka kire wo ene kura so maye na ye nso enti wa wutie mi bia no se no so na emwa osa afa nufu ase esiwati ka se okurasi doctor aduro ho wa wafu aye kese me waduro bo ya ne de eye nkakra bo ya opani grim wanya wafu no eye grim anka eye nkakra na afuo no na etwimba oh ekwaya fa so afuo no ye kese kura wo hunu wo ye aduro ase mpani week pe da bi the friend of Fraton medicine eye aduro eye dman tentem pa ana wo a wanya hepatitis B eno so aduro ho pressure enenam 150 170 180 memu aduro na eba form kama okurasin doctor say o wo ba bi won de wi no wo segu nanum so ewusi ba dem ho na wo chi no wo segu nanum wi sa na kwa me de wo mpie wo hedem wi a wo sawie no tramol red cocaine enuboni bia wanum bia no apatasi jotui ewi aso wo ma no ya ene wo ma no patasi ya mi ma dokode oba fia fufuo na da no aka nkwa na hwe na nchina ntrim enchinchim nso enam so wono so ma ko homa apatasi ni bia no ya ene mi nkasansie memu adura me na gyansa no one time won ko hu biem owi a no fa babru no opiti area ho enka ne na me broda ene mo hwese me majaye na wo mo enu no nsane ade ni nyina no na duro no me package a na me de amaka bro kuro bi a wosu bia fa ka sika no eka bankudi na ni wo kurasin doctor nkasa number na gu tv so ni nyina ekura me ti wo frɛ bia ba ko da ha me srem yam frɛ ba ko nkase wa mfa hwe obi atua sika nko mfa me gina ba ko so ane ba ko ne bele mafa enti me srɛ ya mo nkoso mfrɛ na me ye aduma firi duada kosi memenda kumasi breman painting kosofo asoda ho adwura ma bia branch ba ko wadwura eno so bi ne ekura si ne ba ko ne da no ho ye fra no Dr. Kofi Jamfi adwura amankwada de hotel efie na toso mi ensa na soka beti fo mu no grass nko ano ho na makoji amede heba no akogum wo bia wo da na dwo na malifuo mema omudi eno abeda sa Ghana hohombone omuko hai malifuo mema no abeda na dwo ade be kine nsu ogu na wo ya se homa no etu se wi wo konso no kwens ya to the spiritual marriage spiritual marriage hohombone na wi wo memu waduro ama sad no wensi wunche biem wodi dware no wasra bi wa krense wo kra no honhom eno ano no enti mesraw fa number yi abra me bo ato aso yi ma ko time de ayese akurase apra nam no me na me kan kire you try the pepe na so nkwa na de 0248
67 67 22 22 and 71 0248 0248 67 67 22 22 and 71 0244 47 47 00 67 67 0244 47 00 67 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 Marco weni okurasini doctor number yade bia mantimi amojin so wokana meni hu adura menyo one person mi wo hu adura ne aka ho asem na me de amaka abro adwada kwesi me dade me ye adwuma ma me nchiam dofo pa oba pa afia sewa woni me mani nyina ewaputu oja me kase wo hwe me adaworo ma uja me a kasema bakageti ya adwuma ko so akura me ne be ye why ayeye kura na wie me wa ha ne de ho na adia bra kamera madi amount wona wonji ya no asemba na ko central metodo kuna bro na wie misi ya chia opi onya me ensha papa aha Akoma 87.9 FM and afa Onia TV nana mako ya cheti etie fojo so said ye be manesi abeka osi meyire no meyire no be mena wo yire no a na obi nka mo ho dabi obi nsha aware enim enti ma obi mmesha aware enim mmesaya aware no dabi de eha me nyina ne se ma eje wo yoyo ane ye pewaku yanku ane ye pewase wo eye ema bebre adwene no na emom de wote ho no na akire ye de ha wo ni nyina bebre no wo yire ba ha enye bone nso na enioma ha no se niema boro wo so saa na uhia obi a obeben wo eye hwan eye wukunu enti se wukunu so dane na chi ma wo a na aye wo te se de wabodam no wugina anu akakakra wugina ha anu akakakra wugina ha anu akakakra obeka saa kopim se de esese nipa kro ye ma no wo ye ma na ansa na ne ho aba ne ho so se bi na aye wo yere ne niema o hunu no ene ne o tie no ene de ekọ na adwiri mu no papa mesrew emma bibi nya wo yere ansa na wo baba abegina wo baba abetia tiem sese bibi ha no bibi tete no bibi jeje na koma ene na nigie nyina enti mesrew twemba wo yere yidie wo baba hye bia firi ho saa mre wo se wo yere mra oba mesrew kansema ede obi ehwe wo ebusue kohye nyina wo nipa na ye hia wo na ye ehwe wo ne wo beka na ye de ewom wo enti ne ye ja wale na ne ebusa oba ne se yanye na oba ne so age so ai na wo so wanya no ha me wo so duru on wo so se wo hu flowers fefefe bi ye dan ewo fie ha enti wo baba beti akọ wo na wo kan wa asem eni obi na kama awo enti wo ka wie ye ne ebusa oba ne se yanye eno on se hai mo anyi amaha me enti be me na mu ko hia ne wo beka na busua taato enti wo ne wo yere mo nka mmom na wonya nhunu bibi do ne afiri soro ba no se ya pese ya se wa se ya na tie enti yiyi wo bia firi mu kakra na twe wo yere bata wo ho na wo bai yi wo bia firi mu busua ahio that time na no mo wo ho obia ni wo ba wo nchen sa abrabo no me di we to ho ama wo e ma ne nkoye yie wo ne wo yere a woni wo yire nkakra na mo ya ba bepim sa amre enti mesra wo be me na oba na eba enye dede enye hehe mu nyina mu nkohia na mo ntena se fefefe na ne wa be hyemu no a wo ha mo no mu nyine ntontwere na abrabo ne nye fefefe na mu ntumi nyine nkomanim na mu ntumi hwe mo mma eno na ya hwe ni sesi ye enti be de kakra meka akiro no se wo be fa dia aha se wo be fa dia wo ntumi nyine ntontwere yes no odi ni be hyemu o be fa dia dia oba ne pefa ma no ene se wo ntumi nyine ntontwere dia o yede se wo mpa ne nan o kan wo se o ye ma na
eti na odi kan na wo kan ye no enhyehyeye ye nhyehyeye wo se wo no nye ma na o mo pa ne nan no ye wo ma na o mo pa ne nan no wo enti wo sra wo se wontumi di a ene etu na wo mfa ne fie na ko bo obra woni wo so woni wo ba no enkoye modie enkona mo nkoye modie enkona mo nkote modie wo mfa na adwene enka ho papa bi ka na mo nkohyehyɛ modie asɔre no wontumi na memra no wontumi ni so a na kote modie kwana kwate wo de ekwan na wanim na kwate wo de obi na kai asɔre no memra no wontumi ni so a kwana kwate wo de enti pa acho wontumi ni mra no so a woni adwoa monkɔ sɛ mabrabo ase na monkɔ yɛ modi so me da entire wachi eno ano no mama simple we keto bi na meka me pa acho me ma na muniska no muhia ma na mususu nhyɛ bɔ wate mususu nhyɛ mo bo he se kwa da wo sere he because me obi aka asem ya kyerɛ me asem na no ano esi o se kwa da se de bi am ka kyerɛ wase wunya sika na kyerɛ o ma dodo afa etu de onye ska na anya ababa wa na ne hye abraba sa mesrew enkohye ne bo wo hu sa abo hye we na mo hyehye ye no wo se unyini na onya kodi wo se bo hye na efru wo se yama de chei wo se bo hye na efru tirim wo se wo nkai mpo se wo hye ne bo se o kire ne nan no hwese na otibi hu nipa ne kofa oba foforo no ana okofa ne ex no wo so no de on pesa eno odi be hia na wa kro ya asasma ho bra se koyi ne niam bra because that time no na ho kyerew na wo po obi obeba be kan ho o de fridge no so no na wo po obi na ho mpo no mesesa adwompo wo huru nkukuo mu no eton wa che wo huru eyi wo ho no that time na wo de fridge so no ko be ka che so onya ne class that time no eno amekan me se si subiem ko be ka che so onya ne class na wo de fridge so abepa no mpo no ohuru nkukuom no wa hu se ho ede ene wa hu so ba bi di ni nyansa aboa amwa ye yie me da me se ya na ha me se o do be side check no but then fa nyansa to ho hu ne se o yire ma ne da respect no o kwa ne ba bi ama ne nko no nko fie nso so enkwaje mboso adua da musi ho ama we di ni ti ato ha ama we di ni ti ato wo se be di nan se wo ntwempena papa so omre busua ho obeba busua ho me anan no mpo no se wo se no be ma na ekọ ho ai eti mo koshia na mo ma ye hu de be kwa akosi nye sa de a we simple and short ono na di ni nyansa abo awo e ma wo ye charge apade anim wo se de opene fama no na adwo amfa ni nyansa so mebo awo na mo so nhyehyɛ mo de ne hwɛ de ne de e be koso okay me da se papa Akoma 87.9 FM and afa wonia TV ye wo Kumasi askwa ye ne Kumasi mo ene hwɛ ne mo bia na won so wo problem be maybe tete wo baby tete wana maka said ye de be ma lawyer be call lawyer wo de be ma police wo police wo nia baby e wo se ye de fa bia panifo ta ye chi mti ye betumi ade afa baby e wo se ye fa bibia ebe ye kama nti wada woroma se wo ba na wo fom kwane a ye production lines no ye 055260159 055260159 055260159 and 0245301462 0245301462 evangelist mama you know about me wa act smart wa act very smart yes smartness yeah wa smart na nipa say no na setena no wa hwe ya udi agora obepeja so no do akoto amene wa act smart but you know about man dey make catch ni say oba no ni dealing kanka oba wo ne na hye abrabo ase abra mu nyina mo da ibiade abra obehunu wo baby ana wo da enye wa pene so said the nra na emo wa say won tehwe obwa me say wa act smart won tehwe so nuanom na me ka say wo nuanom no wo ka say ne wo mote bibi fa wo mu hunti yo onso so hunti adwuma ye nye ne so ubie wa no eni baby a ufiri ba intimidated kakra me ka cho no say wa de wa ka ma wiase nyina te unkofa mpene bia wiase nyina te unuanom no kura ate na obi ahonya mahi said ote arab fo krom na wo woro nkrama ato wo o hye nkrama dross na nkwasia wo
What just say? Me bompa say wo mu fa new abra usika bekam. What is that one say? Usika bekam no mu say wiase eye 40. Aye. Ubom. What? What dey anka wo dai? Enti wuti obi man so awia we mu ne awo we mu wo bre wo nwene ho. Na wo nua ma din se huna. Na wo jana hina na wo hwe no dia. Ena na wo jada na no do be hu. Abra wuti obi man so. Abodam. Enti beda mesra wada, mesra wo ye bema. Abrabọ na wo bọ no se ya na wo de shase e dia. Ene ye kafra. So obey kura ka se wonje wo hwe. Fade mo ye nyina wo kọ ode ni nyansa na woti no. Ode kwa akọ sha abrabọ ase. Masa wo be sere no wadi. Nokwa. Wo be sere organize adwuma beton. We fie no beton, oba no so be jao. Na wo nkọ na ni nyansa na wonti no ode boa wo no. Wo asan de afefe. And you're very careful. Okay. Obana wouldn't need dealing. Okay. Na sheni ye masa usu wonko hia wo abusu afie. Ko kanya nsasam kire abusu afo. Na ka bibi ma akola na koma nto ne ye. Okay. No oba ni suo sofo ma. We are amani hunu. Amani hunu. Medas bills micro credit sebra na bobo mede abeje bosia. Fresh 0596920833 0596920833 ukwa eya fa Ghana card ko. Ye be kwa wo man so na etiefo abem na omo so ede wona adwenkyere etumi aba eno nti yenkwa homa ne so eye 0322498035 0243114497 0243114497 odi ni baby akasa free mama coach no majmo ejuma padas o pastor man pom ni o wen se man pom ye tie na me sia wonu utimi ni pa sabo kan o sabo ana no wo to agbo park ne so sabo mu slow o mo timi nyama ni ata gbo mu ye no wo ye mi so mo afo fm mu ni obi enu ho opo ba se to ba ye kan ko to a wo se dubai a ho nka ma se a wo ne ko mama coach papa so tiamo no wala ne yiri mama ko si e me nyaduma nyame ene won tra we de ne ba bia akasa free Mekwa mini aba papa bi. Mekwa mini aba ma papa. Mini aba. Masonwa santima pon ko fi ase no tan coach. Mini aba ma me man no obegwa fo ni amoni adwuma. Ene na me hu se mi sister buo fu papa. Me trew. Wo hu hia me pa aya no nya abotire emu obi ma me dada wo ma wo pressure ma me trew a mini aba. Media me kan say. Die be kwa na na ba me ma bi se bi adwene mu. Wo ni wo ba te wo chiri wo adwuma na ba na ese oba na wo ne ne tra na mudie no ene di wo hu se wo fo baby wo baby ene ne bo be ye ya na ye chiri ni onu me baby no se ni ye ni su a ye di ko awade mu de mu se ise awade ye heaven anasa awade egun sejum ba na bre na wo ne ni be die no no akofa oba bu fro che se won de wa amre bi o wo na wo de akofa na ne tra ese ni abe ma se de papa di fo ka ye se waya tomate no krapa na emom wachi oba ni mlabusha fo ha akoma family aba ni abedwa fo be die chi ye se ne pata on fanto na so so panire na woni ne ntati aso wiem me that mini aba papa bi me ensure fa kwata papa happy birthday we Efreneke Pizza Fan Club eho na yenua ba Felicia happy birthday to Felicia we Efreneke Pizza Fan Club Nikita enemy nua bema Pizarro and I was say happy birthday enko enfama Felicia mami Felicia onyame enhra na ewo wa woda yi emo na okokwa mu paibo onyame enya normal happy birthday enko masa akwade atafel CEO Edema Asa Photography we free Belucci wono ena eda da fidie no amame de akọ YouTube ena Facebook enu nti sa akwade ata Philip CEO Edema Asa Photography nyame insha papa wodi ne ba bia ka free hello wodi ne ba bia ka free hello wodi ne ba bia ka free yo your family Christian because officer he also your family Christian me da say makase eya mentie wo ho we victory garlic mixture Mr. wo pedra wo benum a ebema moja edi wo frisani ye pade a na eye victory garlic mixture eye kama say wo fresh 0242545633 0242545633
33 a ubenya ne dopotwo mu etu ache sanitary pad de wo ba wo ko fikyira bomodi ase eno na wo de besiesie wo ho wo ba na wo ko school no ma ne bi emfa nko ne ho ba bibisi ya che se onkogu ne ho anu ase e wo ba bia 0553 661442 0553 661442 me say enei upedie ne aya bomodi ase obama MMA labs aye DNA no e de ama wo frɛ 0501 672748 0501 672748 na ABA back clinic so de ani yade wo mo etene tenti wo bet ye wani no kama e de ama wo kuma se kwada so dwena se oben main market no frɛ 0541 565199 0541 565199 na any womo any enkomo na amefa last caller within the baby akasa free. Hello. Within the baby akasa free. Akasa free obuase. Within the osafo kekosu. Me pacho yeti. So ya this time we do media mode no. Me dey say obama no na dwena be efom no say omonko hie ebusuafie. Parliamentary program for the second time. Omoko hie ono be me na ebusuafie na so oba na ebusuafie. So oba na ebusuafie. Nyansemu e de radio ase. Nyame insha papa aha ena yedimo AC nyame ya adom ochina eye efiada boja ye efi Friday bi ye guy efiada bi ye de enu nti ye besan e de AkomaMuNsem dwumadi abrem sabre de ebusua pene same champo Shores people little Muhammad wo mo betra se no de Akoma Sports atwas Akoma FM 87.9 Kumasi